So take 102.9 promo kase boy kenkan e wa Asem Beba Dabi so. And never in several days the chapo champagne part ye beche bread ya no fa bobu ade kenkan dia soma da senyinata. Ewen semwa edimu akotren ebiedon. Ebsonfo wo bra ye jahye ye watonsu ginya ase. Ye dam so ban de ye wura ba ko ya we o nasini Linda. Wode ni ma miensa woro moto anse adrodon nipa ba ko nya 3D mu edunua ba. Wode nsema bro de atudwa de esi ye pote. Ye free one man na ye bo na de ni atrem ewo ofori krom wo kire se kan kwanhia bi asi na mu nsan abusua ano odin. Ebsonfo sanso na ye nkran ede kumase kwantempo no so. Kwanhia bi asi abanipa 9 timkrana na wodnom atoa nsiedo. Na ye beto aso de ni atrem boko ane bogatanga kwantempo so. Wo se akwamukafo bi akoto ahyenkrofo bi atike mu ni asi akire are ho pa. Ebsonfo kakra dia afro bi de kan hwe ye beche bre achi adache ya no fafo bomu ade ni akenkan dia soma dasan wutie utek 102.9. Ebsonfo na we wo mo ya hontefo ye nkwati wodom eje bibia banye yi nti bo se kanfo wodom vitamreke ebu achi do ma wi de bi ekwemra se ye ho ye den papa vitamreke every jaba dwonu nie ya wodom bebo ase wo mind ya sema kwakwadwam Ghana ya no no mo a so amrek drink ho kafe biara enim ye wo vitamreke choku also ho na afi vitamreke banana no so ho strawberry wo ho kama na ya yede aba montren eso de nwanundo avro de chapo champagne de sumpre de agumu kaso bom omega 369 ni nyina ewo mu adom obetu aboa abusuan chenom ma me wonu bi papa wonu bi na fa akora no so nya bi adoba bi atonton anu de te se mo supermarket avro ba bi adim bi aga ho kora no abobra onsa betumi akabi HA International ni abusia be so tukwan HA International ebo na asempo asa obido ka wadano ontua so Ghana ha no wabruchiri HA International wato asase bra ye so sidan obi abegina so se nipa ne fa asase nhye ne botom nkwankwan da ho nkwan dia for HA International on beji amawon je HA International die wonum edmadwuma pa unu obi ye business ye adwuma bi emusika bi nipa na traso chama echi blog no so nam so ntokwa ba mamu mfa mko HA International ho no na emu asa kwan no so branches ne doso Kumasi amedi around about wa ben asafo VIP bus terminal ha mame sewa plaza first floor hog man na ho sehwe ho bogo so so nyane ko for di anso be ho wa ho ne 0544 141688 and 0266 717101 Oteka family by Grace Medical Center na eka say wa ka ba chirimu kasubom atani ateke kenke obwa uteka tiefo sabu ma we ho apom dimu ya we onye mu kapreba enti wo ba na ba cheke o blood pressure no a e free umudro check your weight e free sanso ana o sugar level afutu ode ma wo didie mu onu mu nra hodo aba no nyina wo so onye kapreba mpo na mo kai wo se ehuma ho ibu ho dia e ka no so nti wo fafa na onso afafa o check your hepatitis B and C no a obafa obachia kakra tu baba akra to ho kan 100 Ghana se nei obaju 50 cedis anu dan chen kidney function test liver function test prostate test ya nke 200 Ghana no or 200 Ghana to take from by Grace akabom do se bra na afi Valentine's Day no muni na hodin mu ebekọ so take from den dem ha ya Kumasi asanwase oben menhia rabout no so anapa no nso kosi enwumre no nan nwume be aso yasne Amansia Rural Bank PLC ana edimu akwotene pa wa huradi kan wona eta na chi Sweet Pea Executive Hotel Pella Mineral Water, The Marvelous Events, Petra's Cake Paradise, Lipiquin and Philippiton, Best Brand Publication, Eugene Mott Travel and Consult, Olu's Kitchen, Autism Consultancy Services, Perfect Series Basic Schools Assessment Competition. When we now saw Sna in a obwa, now Oteka family by Grace Medical Center to a Ejna Brane. So for we are Quabrane, no, ye no, ye near Beji Brady and for Fan Pum, what Jack and Candia Sumada Senata. Miamidi kind be Asonaba or Hine Quabana Boatin every mene. Kwame out Jenin Boatin Professor Kokoto and 7 Chubuni. Asem Beba Dabi.
Adia China Yantia Senfu from Penisa Chiwati Kese Penti, the advance and Trefo, yes, Yami Abmai Anon, and the Central Fire to Magumotin, and some Tasepa, not what your bad yakin kind at the amount. Enra, yes, or dear Senfu Betuja, and it said, Elko Puma Soqua, Municipal Hodoma, it was Antimantem Hadwa, Nejasem Kumakra, to Sujinase, the Babato Job Muse, when Nesini Bakon and Mammy and San, and a Japanoa, a Frana Wobuma. Any woman to me and echi ebusabra Facebook nso na bra behwe na brofo samwa sie ne se ye tumi amfa ba kokora wona ne mame ensa ene maya mienu ba mu aba ko a ye wo ka ho chese Linda Kusi wanya mfrinhia do aduasa enum ejija ne fra nam sa ro de ye tumi enya mu ba kokora ni nyina ahia chese eye abrofo sempa na wo bre eja no ko so no ne abeto aduase na ni nua ba ko a wo nso dada ba ko a eno eben ejade woron edem na de ekoba no so de nyame edi ne ho fofi ai ma wonya ni tri edidi mu papa do bra kwame gye ni mbo atokọ to kopi mu na wone no ebon komo no de twudwa aso bra eja no fra nam sa no wono de na bohuru no se wodaye bia was wada enye ho ha woni se wode wada kura ya ne netim kaja ko wonde wada no be no se daye masage bi hyehye na mpa ne nuane ampani ampa anti woti na ni preko pekọ hwe ya eja no hiti no se de asi bonno do se enye odayem eja wedi eja kan eno atoto achichire me eje ne preko pe no a we so koso epro no hwanum kwatenum nanka wasomwa pia podre wasomu a honso hiti aye hot tu ne epro no kwaten wa ya wontumi no abi eja ye no na yesu ntuma fra ntuma bia na ebu no sene woyi ntuma na no de so kotenum na wo ye chimye di preko pa na bie abusanfo di bie ya na ne odimirika ti hono ansa na gas ne gi tuse ti gas ne gi tuse de don de okoda beti se nkura no tiante mu ane ade abusanfo wo bra wode ne nsamoto kokoto animu no yenti bia me pacho me de na mada no kwasem so de sa Friday no mama me dantem madam bi wo sro ho no maya me kobo ne kakra nti sa evening no ne bucket wa osuyama be 12 na akwa ne nya yesu de ne ma ne ma me kra na wo su ti be 2 mo na ne madam ne say bibi still na akoda na time ko asa wudi ma me amachi a onda na msane me omo a me da ni kumpa ti me ba ya bed ne da ho na ase me ba ya na mi ntimina na me mia me phone so ti me kata mani a me da ono ma ho machi ni mu wo no na se ngusie bi ko me mu na me bowa nti wonim nam de timeni na edem na yesu me fine bibi e jan wa light ni nyina dundum adem na yesu nam se erade bana mitini pa de wa akire wan dwen se me so dae timi nam se still na ba na me bo wa wusie na so ano ade ye komani na me fa atade na me de kata me ho na me tan bi so na me de se me de bi na gate na so aye hyehye e ye lock bi na ye de hye gate ni na me tamatade na me de so me nsa na me twen lock no free na me pia bonten na me janda we kwa na na hye me na me de pia bonten me timi kwa fa hwe timi pia na papa hom na se ye eno sana wo so hye obi ye me refill fa cha me wanam se dadanti anka mo mama hye timi guso omo so try say na nche na gas na explode no se ye esan kan ba na hye anka me ma me ba na so ahye ye no fa cha me na me se also me so am kwa sorry Friday bia aya mitimi nda honam aya na misro so always be my madam na mkono ho na ya meda ba sa de ne de ma nda ho beda ha tenye se me a wusie no ko me mu a me ne te ya me de sorry ya ko bia kra nim senka me hyede mu wo mpo acho de si a me hu ya se me ne te na me da hospital a ye de oxygen ne me sisi me so mo se wusie ne ko me mama me ho me ne ya manye se enru enwumre no mo yi me a me de ba fi na wo hyede na wo ekwa na me shey inside na me kasa kwa na obi antemene ba me time me pie de na omu wi na me te se enkra ni bobo din omo bom papa din omo say fresh wa say omo ma bejo omo ta me wo me sam se dada ntimo frɛ fire service for no so ma frɛ omo so munika ti boy ba ko na tu ka call ho no ma o tu ka call omo no omo say omo ka asase so later one cross na bi mo ba no say na ebi so mo free na mo so mo free abu akwa na ba ye
Adehye yedua baba ko ene wanyi ntredidi moja hye ko so wo atonsu chinyase na wodin sema bro di atodwa ne nua na ne ma na afiri mu no na abusuafo nso abamu a wo bodi atodwa kire se mbe do betumi bia se bambo makuo do nso behwe na ja wo mu adi mu no a sabre ahye no be ma wo na ja amane bia ne amamre bia eto so bia no wode gu akwan Enyina yini biesi enya ahogono so eti eba ne sa no yema fire for by obeyo ma fam de police by obeyo ma fam de eti ewie no na wo se abeya aban asem because life matters eti ye hande ma police eti sese no akodi police for nsem omode bodies no ekọ konfo anoche eti yegusu a ye ho ntotwe sede ebeya abusuafo no yensa beka bodies no na yatu ho anamo na ye hu kwan a yebefa so a yebepe yabusuafo no korabre oba no a oye oyere no ede Linda Kusi 35 years ena abapanyi no Ivan Ofori onso 14 years do wo mfimfin no a oyo oba no so Stephanie Ajewa onso ne din no owo 11 years ena Dr. Ketwa no oye last born no so de no to Dr. Bia owo Kingdom Seekers asafo ano Dr. Ebenezer Afriye ene de no to no onso 2 years anka aka breka crab nanka wa emfiemiensa ena briche we abo abusuano ti enye ade ya ahogro so kra you no fire personnel regional fire commander na bedi akire ne na pamfo e kana ho tu anamon eba ha ne titiri nyina ne se de siye no enyo omode omunsu di ya ose bibisa atumi esi enyo omope senka ejakra ebesi nanso ankoba nesa a siye nso no enkwa asan ahwerewom enti se abanesa enya abusuanko ena wo se omusu ti omo nso beka abusua ho ebe ma abusua hyeden ekekere abusua wre esan ma yen afutusem efa ya dansie yesi dan akwan ebefa so aye ntotoye in case se bibi atoyere nchen bi kura atoye ya ebehu kwan a yebefa so na aboa yen enti omo ba ya na ye awrekekere sem eni nkranche sem ena mo de bre busua na afutusem Eljonfo enu no abusuafo no mo anu di sem awro bi ni kotie ye ne kura mu nso ubepie mu asantemante mu akasemafo de ma dumjadwuma kuo no DO2 Peter Adey woron so ede kwa mejenim e kasa sei investigations they are commence to establish the Edijano by but as at now no information be from investigators know as to say or maybe and say what might have caused the fire. For now, they are meeting no to say information. We know, sir, there was this security door that between the kitchen and the hall preventing from escaping freely. In fact, Mediano told we understand, sir, only bad tries and go between a book or more tries to the book kitchen around them the free kitchen on the round. Don't think the kitchen, but security door na the call no meant me no prevented them from escaping freely. Eljonfo DO2 Peter Adey uba santimante bo a wo kasa de ma dumjadwuma kuo ye to akase no na ye bossa said ye ni akirema ofori krum ene de amane ba free ho ban se kan kwanhye bi esi nam so sukura se de pa bi mawu aba bi maprapra tra na odin ye pa ye ti asam ne anya chance yes na amane bonni asnaba kwadwo owusu Dixon ono oje ntete Otak School of Journalism and Communication say almost asem ko honko hwe se ye no kra ebusioduru ani no kre oto ye nkra mumientie nkra to a asnaba edebre
ara ho semesi e wo for ku me ne se ahomachi ebe na bobe 5 o'clock akwakubo 6 o'clock no na wo hu se cargo car ni registration number GT 4547-J GT-4547-J ono no free Accra ebe Kumasi odi on se wona oni Kumasi to Accra highways no aya e free for ku ho ma akokosi adwoso no double road enti o say abra na driver ni a ochi cargo car edi ekwan so a wo ba Kumasi no na Ford bi a ono so registration number GB 58 GB-5894-21 crossing say o be overtake na be see anim e ma crossing no wantimi anko a odi kokko chi eye cargo car yi ho na me chi ho no na car no ebubu fa so kokko ti adale anese kokko si ekwantempo na free Kumasi ekọ Accra ni na bus bi a eye Hyundai Grand Bag so LOD passengers free Kumasi or do mo ekọ Accra registration number AAS 7234-22 so LOD passengers free Kumasi or do mo ekọ Accra aso andu ye pa eno ka ho bu a bus ye ekọ chifa Ford yi so a sama me no ka say dia ho se me free ma bale say driver ni anu chief Ford no wato na nanum ewo nsia do ni mate so a no no so ka no ho no mo mienu na ato na nanum ewo nsia do na bus ni no aro se me si ye ne say driver ni anu chi esen no ni mate na woni no ewo ka ni no mate ni na epepe mu ode asambe o wa yare sabia o ja yare hwe o sambe ya ye ko diri hono me de ye pass the PSC ma Oforiko Police Command omo ye adwuma so anye se o ma ba be se saka se nyanko ehye ni na de free kwan so ma akoni abedi etimi akoso wano it is am me no ka say cars ni ense ni na omo involved that accident ni mo na wo Oforiko Police Station asambe no apolisi fu so hwehemu pesentia ani adekura ema enam so ema sa akwansi ebae na ema kokoduru honom no ye ne driver ni ana wo Chicago no ya hye nkoma o kire se ono de ne odi nda bi o a wo free enkran eba Kumasi de hu ya ne se Ford eba lo cross na asambe kokufa atorenje ma na se de ntise e de aba ntino ono de na onu ni edile ma wode ene wolo di nyema wode ba Kumasi ema yene ne twetwe nkomo no mmie nkwati nsem wode tuga yo abusiafo nanka ya de ne no eto asne so ye nto asna ye nko ye nanim na ye kwa nanim wo no ye kwa nanim wo no yo ene ye nko ne nkotie ne no nu ko no miensa na ye saka enkrate ye ba bi esi enkran Kumasi eni tipa tracker fan yo abusiafo de ye kwa nanim na ena da ye na beto dwa se abodwafo no beto mampani for Council of State no abato komisa ya hyehyeye won ekoto so aba ya obama ne kra se dipa ba se de otwe miensa na beto aba no won agina ye na wonum eye dumienu putu prama na ba ba ne se wonum ato aba no awie o ma sha ase akenka no mu ya ne se memman kenti na o metwo manfo bi ene be se aduonu ko aduananso o ma bara RCC hono a o ma kwa opasa ya aba no mo kenkan no o so mo mpini mo kenkan table so de ma de gumi ne ba ye asma man fo kenyan so twe ebre minyawa we nam ha na we nam obi adwane uba Facebook live ne so abusia metwe manfo bi no bi e ba na posifo no mo kasa no metwe manfo bi e ba ye nya ne tie kra sense nchofo bi e kwa nkrofo do nsa keka wo mo de nkrofo bu isa no se RCC de nke security zone yes nya about umpo na ekoso wo no a enkabambo nsam ne kegina na so ba no sai ana mema kinta matwofo anya akwan kwa RCC ho no mo nei Council of State aba moto akwaya ma boyi ama bo ne ja sambo ho no mo a oguso de besie bia papa gina ba bi yo yesere ode mu nkyeremu aba benjin Council of State aba moto ye no mu nkyeremu a ne kenkan ntimi amaso ya ene matwumafo bia baro be di akire na ne wo bia no ye de abremo Eljonfo na yento so kwanhia biasi na kwanhia asie no ene anyan bus ba ko na fe tipa track miedu a bo mo akoka tridia bo ho amasabra beka se de nipa miensa wo mo atoa ensie edo sabre ikura
aman boy free by dancing ɛdon wɔ Crow West municipal mu a na enkra kumase kwantempo no so na esiye ya city patak ba ko oyi afa ho pentema kwantema druntem akɔyɛ ne ɔyɛ nyina ntentem so ɔde ntentem so ɛna akɔfo wi ne ɛde aba na akɔpiem wɔ Crow West municipal mu a panipa abro edi akɔtene ɛde ma dumjadwuma kuodon wɔkasa ɛyɛ DO2 Samuel Mante ɛkasa inti no nu ɛkɔ no miɛnsa ɛna yɛnsa ka enkrase ɛyɛ ba bi esi enkran kumase ɛne tipa tracker ɛfa anwea yɛnu a ɔmo so mo fi man pa no so ɔmo de ɔmo ani akyerɛ bɔkɔ ɔmo aka esi ani ama nipa ho akadwa mu ɔno de ba saa no ntempa na me mobilize me men no ne rush to the scene na yɛkɔyɛ no na ampa ɛyɛ ahyɛn miɛnsa ɛna aka esi ani na eba saa no ɔmo mo prepare paa ne deɛ ɔmo amanfo ɛwɔ hɔ no tumi bɔ mɔden eyi binum edi kan deɛ ɔmo rush kɔ hospital na ɔmo mo ka edwa mu a ɔmo ewu no a yɛkɔtɔ so na ɔmo yɛ ɛnan ɛyɛ mmema miɛnsa ɛna ɔbaa baako a ɔmo aka fraga deɛ no ɛyɛ ahyɛn ne dadeɛ no sɛ eba saa no ɛyɛ head on collision nti no kaa bi adi akɔhyɛ baako di akɔhyɛ bi adi ahyɛ bi a kyerɛ sɛ ɛyɛ mfidie a yɛwɔ a kyerɛ sɛ wotwe a ɛnyɛ yie nti nyame nta deɛ ntumi yi so yɛ mfidie kasa a yɛwɔ no ɛde twitwa ya na ntumi eyi bodies no nti on the spot deɛ nipa nan na mo ɛsɛ ne a akwanhyia no ɛtie ne nti no anhwɛ a ɔmo mo kɔ ayaresa bi akora na ebi nso betumi afim ɔno nti saa mmiri deɛ mi ntumi ma o the exact number na mo on the spot the nipa nine na efim ɛyɛ wrongful overtaking ɔn sɛ mmiri bi ayɛ sɛ ɛkwan no sɛ nhun wɔ anim a ɛnsɛ sɛ wo no wokra sɛ wobɛ sign asɛn baako ho anaasɛ road signs no so no wonyɛ familiar ɔn ɛyɛ just a little carelessness na ɛkɔfa saa akwanhyia baeɛ sanka ɛyɛ tipa truck car na ɛsane baako ho a ɛkɔdii baako lane mu no nka baako yɛ abotrɛ kakraa bi a anka saa akwanhyia wei no anka ɛtumi prevent yɛ Eljofoɔ wukopie mu ɛwɔ Crow West municipal no a fire commander DO2 Samuel Mante I don't know Eljofoɔ yɛ de ka sɛbɔ no ɛsi adamotinti bia mpani aka sɛ kɔso aboboado awia yɛ asomfoɔ ne bienu mia midi dikan asonaba ɔhene kwabena boatena wi menua Kwame Ajani Boateng Professor Kokoto yɛ de ka sɛbɔ no si akora atena sɛ ɔde nto aso no ɛbrɛm na sɛ deɛ nneɔma nso yɛ biribi ɛwɔ hɔ ya Council of State nso a no nso matwofoɔ akɔ hɔ matwofoɔ deɛ Council of State abatoɔ deɛ wopɛdie wɔ mu mofa ho bɛyi na kwam yei matwofoɔ no na kyɛ sɛ entietiemu kyerɛ sɛ wɔn call for a certain candidate ya na sɛ deɛ ɛno na yɛnte aseɛ ne yɛma no bɔ no agya sɛ mo ha wɔboa nsɛm na no aba ɔmo de mo sing nsɛntwerɛfoɔ bi kuro hɔ no ma matwofoɔ no nsa ka wɔn oh because ɛkɔba sɛ wobɛtwa video ni ade no mu ho a ɔmo mpene so ho na sɛ ɔmo ato aba wie bɛkenkan na matwofoɔ abɔ awura mu ahyɛ aseɛ sɛ ɔmo mpene deɛ ade wotwe ho a wɔn nka yɛato awie mpo ɔmo ato awie ɔmo yɛ sorting yɛ a ɔmo bɛkan aba no ana nya ɔmo yɛ team a nkrofo no bowura hɔ no ho a deɛ menti aseɛ ne sɛ RCC on a security zone sure and baby a security zone no untumi mongura hɔ basabasa debi abambɔ ho nsɛm is on alert sure and abambɔ force yɛ so mo gather intelligence ti ba no sɛ no mo ntumi gather intelligence aprɛko pɛ obi antehwe ma antehwe mo furu mara ya mo timi ebowura hɔ saa so ho so sɛ na tie den sɛ regional minister to us no obi abowura akɔkyena abo na oh yes safe regional minister be safe regional minister to us no obi abowura no akɔkyena abo no ɔkɔ I mean nti also mo hwɛ na abambɔ ho nsɛm timi gyina na so well him say how a security zone yeah and another buy back who was school feeding for cry so mo koye igura so man pena yeah because who is security zone yeah na then na match for e preko pe timi bowura ho no mo a omo to cancel says aba na mo timi koye so yeah police for omo so do nti also mo chim ko na omo small mo no omo police for madabroma ai we die adabaraka ankoyi uncle sam kwai so we near police for bi akira anka obi kura ni second omo dum no wo anya asɛm ayɛ de kora emina mko agya nko mba na de nka asɛm ato wase si fire okro ma mo akwa we pa na utek ata de ehye me
Omafu so utwa video aka beto ka. Anka also the video ne die. Nyame tumi ade nyina ye. O ba sa de na sisi boys bi no mo ye wo. Sa tag life na enye. In fact, ye kebi mama kebi no enye. We should condemn this. Enye. Positive enye. Ahobambo momo kwa akopedie. Die na mo kwa akopedie. Mo kwa akopedie. Mo ye security bay. Mo security bay. Mo ni tumi bia. Akura mo ni tumi. Enye. Ti dia na enye basa no ha dwen. Enye. Se pani bi. We pani bi so na hachire. Ana make. O pani kura no sabe. Oh, wadwen wo fom, wadwen ni fom anka wo ye to abayi a asomdue na ye de akogu. Na wo Council of State grad ya mente say na make. Debia ya santaman animguase kura ma santaman. Na se bibia no ebekoso bia no brei mu no. Je say atufo bam. Enye. Ya da mo say ye ni akiri. Na ye rely there Uncle Simon so de beba. Eso. Adofo Ahaye 102.9 Ahaye Otech. In fact, saadie we ya ekoso no moma yenjai. Enye amanyokrio A ana amanyokrio B. Sebe ense sanye ba mamenka nokure bi mfa nkyere mu wafidie yi so ne. Se MPP fo ade MPP ko opposition pa kese eya ahomaso. Je eni apompre desem. Opposition MPP call ye no enyu opposition kekewu eye animguase opposition en MPP foko de ontumi nka no meka kire mo ne enti saban fofraba na se sa nioma wei ye huhunu a ede abufuo kese ene be hye Ghana fo bo se munima a menka mfa nkire mo se ye de matwofo emrantie bia kati yeni aye say yeni ye say yeni mentidie wona wo ye ya me amfa nko soja me amfa nko police me amfa nko national security but so far as wo ye civilian na police di soja fo ye wo no adwuma no you have no right so be ko hodo so wo kwa disturb why adey enti samunso monsua de na mo di say so na be hya ase a Ghana fo hwe o they are monitoring Ghana for her about way by look at senior mampanyini a waba fofroi wo toto ne neoma baby a me hwe say petrol bu okosro. Dear President Mahama, the prices of petrol is rising. The full speed de kona no hye wadaroma monka me ne down momma nomra fom afenu aba enti wuhuni asem afenu aba ogu so toto nioma nemom sa nioma wei no hyehye hyase a he odi amom ye hwe sa de wei matwofo amom do so dodo sei mododo ye sei die na mo betumi aye monye careful na de wei na amom start no e de hi esen ba be hye nipa bi mu e hono e de nsempi na beba aden Ghana nyi obi ade o eye nyina ade a se munimu a Ghana nyi obi ade a na me pe committee bi a MPP fo bete no mbenya nipa e betumi aka nokre e de akere wo mo je ahomaso Asante region kuguo bebre ba ye no nobody should blame it on anybody the regional chairman Ote platforms ye mama now boom jen to say ube ye ja obi antumi nka nkyere wa I'll tell you eno ne animguase kese ye ba yi na mo ensentrofo ma mo nka ensentrofo na mo ka ensentrofo a edensem wara nko na eba fami twa me ho bra apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive.
yenum bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hepa Plus mixer no and wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system strong da bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ete say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka o pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odensity obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrey may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chen ma yenhwema ka cry de kwa de bampo brano ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem nyetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture pavi plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG edwede nkrato ya. Kwame, ade na si adede bebre. Adwa, e ofakumi na ebu ahwe a, wode ne kro no. So ofakumi de ne ho dendende na wadie ba ne sen. Me se, ofradwuma ba wode die wiegi na homi o. Die hu ya ne se okofom. Okodura ya asabia dokutafo se, nyarewa pi ana ehunta ne ho a, na wonim. Wenti na da ya bonka ye se, wonya akonya e wo se wo ye apomudin hwehwem. Ampa ehia pa. We kura makai se, Oteka family by Grace Medical Center akabo mu a, obeye apomudin hwehwemu ama wona tiefo nyina. We a free health screening watodin, good health and love on Vals Day. Apomudin pa any odo. Enti eda no, sa obeye blood pressure, weight, sugar level, afi, apomodimu afutu, any nro and wakwanchire nyina, a free. Nemum kai say, enyama bianca obey ya bedu skakasium, edano, ya titi nyina so, hepatitis B, and C, a 80 cities a Danny Drua, utia 50 Ghana city, Emma. Yes, Candida, or the pony na. Walk quiet test and care 150 Ghana cedis, so Obetia 80 Ghana cedis. Syphilis, any go no tester who running another a 60 now, so yet the amount 40 Ghana cedis. HIV tester hodwo, kidney tester hodwo, liver function tester hodwo, and the prostate tester hodwo na. A 150 Ghana cedis, so yet the bemo 100 Ghana cedis. Free house screen back so February, Bosman de Tosso Dunai. Mitchell Vals Day no. I will take off my room here, Beshasi and Panon so. Now come here and red no 9. At an oba, Central for who damned me for take off from Yinaba or Honwa. Mubayim for Yini free. Antibra, Besha Captain Koda, Krobea and Yaw Asante, Dr. Cash, or Seakoto Canoe, any admire for take off from Yina. You may be an answer yasne. Amansia Rural Bank PLC, and a lead sponsor, a Buafobia, one more bonny chidom. Bini Sweet Pea Executive Hotel
Perfect series books are what the basic school assessment competition autism consultancy services, Olu's Kitchen, Ujima Travel and Consults, Best Brain Publication, Lipiquin and Lipiton, Petra's Cake Paradise, The Marvels Events, and a Pella Mineral Water. Or take it from any by Grace Medical Center, Kambomu dear. Afi Vazde no, yebe dina hodin so. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adonu mubuhura ayeye ni na sienkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na weden ohweso edidigi hotek nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metinya tiato obrani hu hwibio but ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na asɛm wɔ adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so buso a ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi ne na ase nkam bo wo mo nyinaa ho ban ebi dia yɛ tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi Asem Beba Dabi nyinkyire ne duma ne ntumpɔn no mo so fa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mo gu anim ase nya saa no mo tie wo mo ka se adwuma no mo ye no emra wo mu obi anim ase ne mo ye yo kata ye ne ya no Asem Beba Dabi papa nka wo mo efi saa bre do hwiri kopum bra wode obi a bekɔ no wode baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho ɔden ntumi ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi mama no buza me say adentina minim nsanum kakra okay adentina unum nsano am so me pese me no wo no so yo to no ntino unum nsan na me ta oi no che sa ni ti de ya ai wa gwono hwe ebi a wo ba fi na me tu yo no wa wi na oba me fi e me no dai na se awadani na ni ono pese wo jae nsan no mo na wo jae oh me jae sisi a wo da so no aso no no wira ho ntire ya mi sa bom kakra de Krobea ofa de ya na wo de she obi ani abre agosi alare abre o alare abre o kwa mo bonye ya sam ke to da be 50 sida wa man je say that 3 years mon check mame da bia na man say 50 cedi 1 month 15 million and 3 years yes 45 million hey kwes wa boka Asem Beba Dabi ka me bo no won tua me sika mame na mbo a matokura ne din wa cha tene dem 3 years me boko ma je be 50 cedi mombo ne hwe on fa me sika mame na on fa ne ba emema nso ye boka o se be ma oba akọ homa 50 cedis a day a bosome ba akọ 1500 afeko 12 months no 18,180 million entimfie miensa alare ka ho asemi na je so aboge na akọ homa 54,540 million hey ema mo appreciate ya wate appreciate us ye bre atichire mati Asem Beba Dabi ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum
to call honum or the Kurana by. Say, Sada dinner and shoot or the Kurana Bremen say Kuran so or Banner Papa. I'm so what or from Bamami, me give Kurano, and I'm de a Kurano Konimamio. Me could do a ye Kurana so honma. My mini say a year Bana or me said 19 was 19. Was 19? Night where? And no bought Toma. Papa no a demapra. Oh, yeah, day. Oh, Papa dema April. Osha day 19. No botoma. And no botoma. Papa no suit no coano. No opera. No hair. Amina. On Shadros. Dabi. Hey. Amina. The accord demano was Shimusum. A mamma died of Hokoda Bontain. Some of Catcher me too. O Pacho Cham Tropa di Pamata di Asami. No, just teacher and me to say, so no papa na champana. Dear no planet them. No one shall 19. No bottom. No one shall draw. What is one on a champana? Mate. But on no day and have me bano. Never petty me gave me back. I don't know if you're my prayer. My son, you know. Never. Numankuma nyame ayeye enka odin. Na wiai odumankuma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yedema odin kronkron no. Arofo ne adehye awiai yema yenho ye hyiehia. Yema yenho ha. Yema yenho nso akwaba. Ahaye otek 102.9 FM sunie na wiai yasan hie bio na nadai yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom dwumadie a yedie da biara da wa afidie yi so
yɛka de kyerɛ adɔfoɔ atiefoɔ ne adehyeɛ sɛ yɛde sua deɛ ɛbere korɔ da mu de yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti ɛna wie yi a yɛahyia yi yɛba abɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛna wie yi dwumadie yɛ live ɛwɔ Facebook ɛna YouTube ne so ɛyɛ ahwehwɛ Otech 102.9 FM sɛ woba Facebook ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM na wohwehwɛ na sɛ wohunu a wadama ɛyɛ ahyɛ ma wonu nya ade suane ade kyerɛ dwumadie no bi ntie no onya bi nsonhwɛ ɛbere korɔ na mu no wadwenkyerɛ bi a wowɔ no awia yi wode bɛtum ama yɛn yɛbɛgye na yakan no kama wɔ afidi kɛseɛ yi so ne yɛde ama wo ɛna awia yi wadwenkyerɛ nso ho hia firi sɛ sɛbe nyansa ni baako fotirim enti nsɛm bi a yɛde ba no ya na wɔn nso de wadwenkyerɛ ɛnso aka ho bi ama yɛn ɛba saa ɛboa yɛn na yakan wɔ afidie yi so na ɔmanfoɔ nso ate wɔn ka na wahu deɛ kɔ ɛne deɛ ba ɛna wie yi wobɛ like yɛn page no wobɛ share na afei wa follow yɛn ɛno bɛboa wo da biara da yɛbɛba live sei no wobɛhunu sɛ yaba na watumi ajoine na wɔn nso aka yɛn ho ama yɛn nyinaa yɛsua deɛ ne akyerɛ yɛn ho adeɛ ɛnɛ yɛwɔ Be-Love Radio foɔ sɛ wokɔ Spain aburukyman ni mu a ɛnɛ wie Be-Love foɔ nyinaa Nyankopɔn hyira mo no ntomo nkwanam ɛnɛ mo a mo monitor show no all the way from Spain Nyankopɔn nyam kɛse ɛnɛ woba United Kingdom ni nso mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmark Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɔdum nyinaa nso wɔ UK man ni mu ɛna wie UK fo a mo nso mu tie yɛ na mo hwɛ yɛ nyinaa no Nyankopɔn hyira mo yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyimɛ ni mu yɛwɔ Dachi Hima Radio ɛno nso wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyimɛ ni mu ɛna sabre yɛ a yɛkasa yi mo nso mote yɛn ka ɛnso ɛdi free ɛnɛ yɛate sɛ Aseopa Information Center Amakomdwom Sompa Community Radio Atwomatachiman Yonkodo Information Center Nkawe Jesus is coming again wɔn nso wɔ manso aponapo yɛate sɛ mu nyinaa mo nso mo biebiem ɛda ha yɛ mo nso mo tie afei mo a mo nso mo monitor show no ɛwɔ speakers akɛseɛ wɔ mo paaba hodoɔ wɔ mo eateries baabi a yɛdidi na mo biebiem wɔ mo offices ɛwɔ mo halls ahodoɔ wɔ mfu ahodoɔ mu cars ahodoɔ mu ɛkwan so baabi a wonam a ɛna wie yi wotie yɛn na wohwɛ yɛn bia no Nyankopɔn otwire di ampɔn ɔnyɛ okɛse no wɔnka ho medin de Krobea Nana Yaw Asante awia yi ɔgye amanie ɛna wie yi apɛsɛ makana nanie awia yi Krobea Jata meni matiefoɔ yɛne wasa hyia bio ɛna yɛbenada bosumi mienu ɔgyefoɔ bosumi February ne da ɛtɔ so du baako bosumi wei deɛ yɛ ɔgyefoɔ ampa yɛwura mu ya ɛna yɛ 11 ne nso deɛ na kyɛ sɛ na yɛ 11 na wɔtwe yi nkɔ na wie yɛ deɛ na kyɛ sɛ yɛtwam 15 te deɛ bɛyɛ biara no bibia nso bɛyɛ fine bosumi ɛne afi 2025 mu ɛna ɛna wie yi yɛwura mu no na ɛna da yi yɛba abɛsom soma yɛbɛsumi ɔba ade yɛkyea me wɔ ha agya kwa me wɔ ha mapamfo no ɔmu nyinaa nso ɛka me ho ɛnɛ Jataba wɔ ha Abrewaba Kofi Twumasi ɛnso wɔ ha wokɔ MCA nso a mehu sɛ Emmanuel Boaten ɔno nso ayɛ yerede ɛwɔ hɔ a ɛnɛ deɛ ɛkɔ deɛ ɛba nyinaa no ɔno mo ane deɛ nam ɔbɔ akɔ aba ya agya akra ɔho te sɛ Nyankopɔn ado me ho yɛ pa na so Nyankopɔn ne adawroma me nso me ho ɔten Nyankopɔn ase awia yi yɛhyia ba abɛsom sɛbe dwumadi a yɛdie yi yɛse yɛ adesua yɛ adekyerɛ ɛnɛ nsɛm ahodoɔ a yɛde ba ne nyinaa no yɛde sua deɛ kyerɛ yɛn ho adeɛ da bia meka wɔ afidie yi so sɛ woyɛ nipa ahwɛ yie na wama radio fo amfo ma asɛm ama wo so
ɛyɛ futuo kɛseɛ ɛde ma nipa sɛbe asɛm a yɛka no sɛ panini frɛ wo a ɛyɛ atu anammɔ no akɔ deɛ wo nim ɛne deɛ wo no fa kɔto na yɛntie deɛ wodi ntorɔ anaa wotwa ɔka nokorɛ enti ɛnɛ yɛahyia yi yɛba bɛdi nkɔmmɔ agya kwaa me bɔkɔ deɛ na adom kuma sɛ borɔ no bi din ɔsi danyame nti yɛ danyame na ɔno a na ɛdan no yɛyɛ n'aban nyankopɔn no a na ɛdan no danyame nso deɛ ɛhɔ ɛfɛ sɛ wo danyame a saa sɛ tama na meyɛ painting work no nana mayɛ painter da dabi bi ka ne wamama wie o brɛ no deɛ wabrɛ mene me wɔfa kwantwi nano sɛ womade bɔfraba kakra saa tam no afei na mawie JHS ti mewie JHS no tam a na mkɔ JHS no koraa na yɛ holiday te sɛ bi a Saturday Sunday a ne yɛtumi kɔtwa job enti mebɛwie JHS no before sɛ meba bɛkɔ Sims no mebɛyɛ full time painter enti denyame deɛ hotel wei ɛsi a menim sɛ da so function a ɛwɔ denyame tete hotel paa sɛ wo sɛ tete painters enti tete kwame antwi frɛ me na kae me hotel dabi menim sɛ ɛyɛ function a ne yɛ painti ne white ne kɔkɔɔ red and white werɛ fi mɛkae a mɛka kyerɛ mo ɛna wia yi adɔfoɔ mapamfonie yɛhyia na yɛba bɛsom papa bi ɔyɛ bɔfoɔ ɔkra fie sɛ wɔkɔ wiram ɔkɔ kwayam kwantwi na ɛfrɛ me no peke na ɔmo hotel ne din kyerɛw peke ɔkɔ kwayam no any orange makai kakyere nsa makai ɔfrɛ me na makai ɔba deɛ New Orleans hotel New Orleans hɛ megyene so ɛgya ntwi me nso me mu adwuma megye wo so ne yɛkɔtwa job ɛwɔ New Orleans hotel yɛ na ne hyɛ yɛn nsa New Orleans hotel ɛna menim sɛ ɛda so function a ebi ɛbɛ hɔ ba din na mbɛsesa no because si a no me hyɛ da nte ne nkasa ebi din na ɛbɛsesa ɛbɛ hɔ me yɛ titi painter o professional painter pa me wɔ fa ne nso de onim adwuma so wɔ so blush mu so painti a oboa good asɛm a me kan ɛyɛ ɔbɔfoɔ ɛno akɔ wiram ɛgyabɔfoɔ kɔ no wakra fie sɛ mekɔ wiram so ɔbɔfoɔ kɔ wiram mu a yɛhwɛ animu ɛmoa a wɔde bɛba waabubu bi ɔbɔfoɔ a wɔkɔ kwayie mu ɛmoa bɛyi na ɛgyabɔmɔfoɔ wɔkɔ fɛ firi kwayie mu a koku no ɔde aba waabubu bi kyerɛ sɛ waawunim wabubu bi wayɛ adeɛ afɛ deɛ bɔfoɔ wei firi wiram mu ba apɔnkye na da n'akyi ɛna ɔba kutu ɛna ɔde aba abɛto fie menka ne kɛse mebusa wo sɛ saa abɔfoɔ yi ɔyɛ deɛn ɛno ne asɛm wɔ na awia yi meka de akyerɛ tiefoɔ ɔwɔ ade akyia me akra yɛnkyia yɛ tiefoɔ na yɛna nyame so ase akra wasɛm a woka yɛ deɛ ɛyɛ tie a nanso so ɛmu odu so ɔbɔmmɔfoɔ akra sɛ ɔkɔ wura mu na ɔkɔkum na mo aba na ɔbɛba na apɔnkye ɛda ne kɔ ho deɛ a na saa ɔbɔmmɔfoɔ no mehu ne sɛ ɔnyɛ ɔbɔmmɔfoɔ papa na mmom na ɔyɛ ɔbɔmmɔfoɔ a ebi a na ɔyɛ korɔmfoɔ na ɔnyɛ bɔmmɔfoɔ papa firi sɛ yɛnkɔ wuram ɛnkɔkum ɛnkɔtutuo nkum apɔnkye ɛmfa ne ntoyɛ kɔn ho ma sɛdeɛ wakɔnya wansane anaasɛ wɔtwe anaasɛ ewura mu mmoa no bi a nti sɛ wakra sɛ wokɔ wura mu mmom akɔpɛ ɛnam aba na bɛba ne fie nam ɛfie aboa na ɛda kɔ ho deɛ a
na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ahayɔ papa na ɔkɔɛ na emom ɔkɔɔ sɛ ebia okodi ewu anaasɛ ɔkɔɔ sɛ ɔkɔ akɔwia adeɛ akora sɛ ɔka sɛ wode ba yabrabɔ mu a saa ne teɛ adeɛ a wobɛbɔ din sɛ wokɔ akɔpa aba na woba na nyɛ no na ade ba ebia wɔtwa wrong meat sɛnea nneɛmafoɔ ɛbɛka no because yɛwɔ susudie a yɛsusu ama wɔ ɛne yɛwɔ nea wokɔ na wakɔ akɔyɛ nti wobɛba na sɛ ɛnyɛ ɛno ɛna kuta wa na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm a wɔsɛ yɛdwen ho yie ayɛ te sɛ obi a wode wama ne nkwan asi soɔ na wobɛba ne sɛ akokɔ serɛ da mu a akokɔ serɛ wopɛdeɛ wɔ me nkwam adeɛ nso yɛ ama ne nkwan samuel owusu kraeɛ no adwomu a wɔbɔɛ no ebi nie ɛwɔ neɛ yɛsusu ma wɔ ɛne yɛdwen sɛ deɛ wɔde bɛba nti sɛ ɛsesa na akɔyɛ asɛm foforɔ nti fa hyɛ otirim sɛ deɛ yɛnim wɔ wo ho no ebire bi ama ɛno amom mmerɛm mɛnsesa no bɛda ase deɛ mepɛ nie ɛnora ɛgya kwame yɛde asɛm bi to dwa wɔ afidie yi so kyerɛ sɛ atɔ nso gyinya ase ha efie ya ɛyɛ self contain ɛdan ankasa ɛgya atom momfa video ne nto so matiefo nhwɛ bi ɔba yɛn Facebook ne so a ima ɛde video no akɔ akɔto so sɛneɛ wowɔ TV so a wohwei fire service for brɛ ɛgya no ɔnom abɛn no pɛɛ ɛna ɔnom tu nsuo no ɛde wura mu saa agya yi wonim sɛ enipa nan hyɛm ɛgya wei a ɛhyie deɛ ɛda bubububu yi ɛnora yɛka kyerɛ yɛtiefoɔ efimua no nyinaa hye na adehye a ɛwɔ hɔ kyerɛ sɛ wɔnom yɛ adwen sɛ nka wɔnom bɛkɔ no ɛna wɔn hu sɛ gas a yɛyusu wɔ fie ɔselenda no abɔ pawu enti ɛma wɔnom suroi enti vima wɔnom nya yɛsɛ wɔnom de bɛkɔ egya ne ho no wɔnom antumi mo nsa amra bɛhwɛ ɛbrɛ egya ne hye wie yɛ no sɛ ne ɛdan no ayɛ no mo mɛhwɛ ye arɛho na maame bi a wɔno yɛ nurse ni ɔne ne mankuma miɛnsa nurse ni girl we wahye o wahye wu Opa kama ye wahye wu we yɛ ɔda so yi wahye wu ne ma ne baako nie na mɛfa alanche hɔ ka wate ima ne ma ne baako nie ɔba ɔdrɛsi kama hwɛ baako nso nie nkwadaa no baako nso nie ma mu ni Facebook ni YouTube ne so mommra so na mmehwɛ asase di adeɛ nkwadaa ne baako nso nie ɛna ketewa ne nso nie mekra enti wei nyinaa yɛde kɔhyɛ fam I was listening to papa no ɔse bɛɛma no ɔmo frɛ no ɛna nkora ne tiatiam da yɛhyio da yɛhyi ɔse mo hye sɛi wɔwɔ baabi ani ye wɔse wɔwɔ atabua nkɔbɛnu baɛ woyɛ dɛn hwɛ ɔbaa enti ɔntumi ntu no obɛgyina hɔ saa berɛ no sɛ bɛyɛ obɛnya kaa nso asa adane ase baabia ne kɔ kuma ase kakrakra a wonya aka aba bɛduruyɛ no ne yere ne ne mma sɛsɛ krakye no na busua hye gɛ ne nie wɔnyɛ anigye biem o moya ɔyɛ nurse ni hyesa pɔnkye a atoto no abayɛ ho fɛ yɛde adeɛ na akosi na yɛasesa wɔ magu na yɛntume ne da no koraa yɛnkɔhwɛ n'ani akyi de atwa wodeɛ atief adeɛ baako ampɛ sɛ ɔmo etie mi ɔhɔ ɔmmɛhwɛ wɔ saa asɛm wei ho ɛne sɛ mommɛhwɛ ɔbaa bi yɛ a wɔda TV no mommɛhwɛ ɛno bɛboa ama wo calm me down
sanity say you want offending dia wo de kire no be hwa de wo de be hwa de be hwege wa fuka kwa ho atwi obi ni be hwa de wo tete o do ho atwi o do ho aka me be hwa de na we senya height no na wo de be hwa ni kunu no ba na se de ngo ontimi identify mo dabi ontimi identify mo da senya ebi omo state channel wo de be hu say na maame no wa na we say ya oh hu omo da ontimi identify fa poster ne to so maame bo aten be man wonwie enti yay Linda Ajamai 33 years Lordina Ajamai 10 years Ivan Ajamai 13 years and Ebenezer Free 3 yay 33 10 13 3 enkwada ni mfie ne maame ni mfie ni omko omne da so yi o de hwe oba papa bi we zinya yi ni bia dabi o chenyi house dabi wo no fu ye adwedwi we kakra ya wunya ye hwe de o de kire wo te trotrom obi hu kan a o de ho aka me de me mpasa be hwe ade oba ya oda so yi wase o ompenti dabi ge ya oda so yi wase o eja tofi a wone ne madam o mu nyina hye ni kunu se oba ne phone ne frɛ no se da enkwala no yesio enie for your information na mpesem de we say gidie na enkwala ne aye no ye papa wa enso okay enti na me de update mo na me de update mo abaya bi nso ba electrocution ache no ye emosofo obo wo makwa connect light every baby ena dia aba baby aye eboso no ye light kikiro akwada ketwa ketekete mfie miensa akwada light ahoma no a ye dia aye connection dia aba baby emoso no eboso no wakwa akusumu ama ache ne kono eba say ni ebusebusa na akwada 3 years ni maame wa hemfa na ni maame afa mo hwehwe ni maame maye na ye nhunu ye nkotietie mu a ni maame koda ne mpena nchen obitumi ma ne ba patashi kura no ma ne bro na obi ma ne buru ni na volume da wa brother sebe ye obeko onku ma hu ma bi no ma ye de wo mo wo ye munsua de wo mo de America nyina mumfa nsua de maame wa hia okoda ne mpena nchen nti omai meka se kura sa tam na afi no oje sore ko je kopra we ye sore ko se je kopra nko na sore ko na sore ko asa won tifi ho ya kwa me unim sore ko matiasia sore ko we de no won koda dabi me won koda so koda ma de chi a en na ye je kopra sore ko matiasia enti akwada no sesi a wawu ama posi abam apekepeke nipa bi ewo ho a eno nso nhwehwemu no eno nso koso arafo ensem ni nie ye ba besom mokai abrantie ya wote hei momfa ntone so mame momfa ntone so munyine krata ne mame na momfa ntone so wahye mede fu t-shirt ena wayi na bodwe na atwa ahia besi na bodwe ase na no ho mfemfem te se medie ibi ena wahye ne space o space na ya medication ana say o de bo life for life okay enti akwasi alare space ya ono nso wahye ne space kama ya no nso o de bo ne life enti alare space ya o de bo ne life enie ono nso ahye ena otihui ya muhuno no alare na ne yere ana ne mpena ya wanya no ye frɛ no Amina de Abukari Amina Abukari eno ye oba alare wanya ne wo akuropon ya onenete atiefo asem wei ensem wo mo ensem wom pa
alare ba ha no ne nsɛm bi ɔka yɛ no muntie bi ansa na makɔ prosecutor so ama na prosecute ante de na ɔde ne ho ba mama no obusa me sɛ ade ntina minim nsanum kakra okay ade ntina onum nsa no am so me pese me no wo no so yo to no ntina onum nsa na me ta ai na o tsa ne ti de ya ai wo dwono hwe e bia wo ba fi na me to yo no 1 week na oba me fi e me no die na se awade ni na ni ono pese wo jae nsa no mo na wo jae me jae sisi a woda so no aso no wira ho ntere ya mi sa bom kakra de wa fare ofade ya na wo de she obi ani abre agosi alare abre o alare abre o ko mo bonye ya sam ke to da be 50 sida wa man je say that 3 years mo nchake mame da bia na man say 50 cedi 1 month 15 million and 3 years yes 45 million hey kwasi waboka na ka me bo ne ro ntua me sike mame na mbo waboka matokura ne din wa cha tere me dem 3 years me boko ma je be 50 cedi mombo ne hwe on fa me sike mame na on fa ne ba mama nso ye boka o se be ma oba akonhoma 50 cedis a day a bosome ba akọ 1500 afeko 12 months no 18,180 million entimfie miensa alare ka ho asemi na je so aboge na konhoma 54,540 million hey ema mo appreciate ya wate appreciate us ye bre mati ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na bre me se kula nso o ba ne papa ho am to wa o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so honum ma me ni se ayi mbana wo me se 19 no say 19 no washa 19 night wear and obo toma owo papa no e de mepra oye dey papa no de ma epra o hye dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kon ano no opra na hey amina on hye draws dabi hey amina te ko de ma no wo hwemsum amama ndaja ma ko da obonten samo ka tell me so o pacho twem tropa di pamata di asami na se sa tikire na mete se ye so ono papa na twempna de no opra ne dem no wa hye 19 no obotoma no wa hye draws what is one hwan one na twempna mate ba ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba ono no ntwen wo me pra masam nyina ni Asem Beba Dabi ene yiro okay enti arofo ni ade hye akwasi alare onu ne wa hai Amina Bukari wai o nie ka se presence Amina Bukari betna se o de fa ban bra mani si una so akura na ye twene ho manso no Amina Bukari sande akura ne nso aba ha enti akura ne nso ewa ha gewe na bema wone ne etwempna wone na wo oni ni nya yo oso odna koma ne papa ge ne ho paafuo osi onkonkodo afuo ewa asase ne so a ono ane papa o ne maame e boy a maame no sebe wawu mane ntina ho aye o se kose no ya papa yi ye friend wapanyi kwadwo mensa ware alare maame ama alare maame awu alare se wo hu se ne yere ho paafuo to ode ne kɔ sunko akura e wo mankranso area wakɔ akɔhu akɔte se papa ne yere twempna enti ge na akwasi alare ede ne ba ha se ono ane papa opanyi kwadwo mensa wakɔto wo ne dem
sa abaya ne hye na ti wabotoma oba wo ne be mate na be ma ne do akone papa akura na wo pra papa ne dem na wo nhye draws na ti ne nso emu da ho ya wo hu toma ni nyina abaya no ono nso nie ye frɛ no Amina Bukari. Amina akwaba brawanim we mu na abeka segu mo hwema no emame why emu na abeka segu Amina Bukari udino no udino no oya die ni ombe ya nam ni omako ade we na da bia ya na meka no o sei no ombe ya nam ni omako awie yi ode enem pressure we wosoro no wa do ho ba be wo ne bra yi o ba bia am do be to no enem ani bedi abede no Amina Bukari. Yes da. Oya die ni. Mpacho me busangani. Busangani. Mpacho. What in fear saying? Mpacho me 40 years. 40 years. Mpacho. Akwasi ala re ka kire wo se wo mfie saying. Mpacho wanka ne mfie anjira. Oya adwuma ben. Mpacho na me ye choba adwuma. Ewe. Ewo akropon ho na me firi ho ko da ba. Enti se si a wo hen na ate. Si a ne si a pa de mo kunsu ba ne kurum. A kura bi ase efre ho sunkwa. Kunsu ba ne kurum akura bi a efre ho sunkwa. Pacho. Ote hwan nkyɛn? Pacho me te kodwo mensa nkyɛn. Kodwo mensa ya wo de ai. Pacho me friend se me papa. O friend se wo papa. Eye den na hunu kodwo mensa friend se wo papa. Pacho eye alale ya ode me ba ha na de me kɔ ho. Alare ya wo de ai. Pacho no ye me mpena. No ye wo mpena. Pacho. Sisi ade onya wo mpena bio. Pacho. Okay. Prosecutor, oba de achiame. Prosecutor. Yo. Amina mame. Fane kwadu a kodwo mensa de ba ha no. Yo. Fabono. Etiefo senia ye di kan abobo kakra no. Ye wa ha no mo na krachi bi ebaaye. Krachi no ebaaye a nani hu hancho adai munyimi o adai. O se yebribi mihia oba bi na oba na ye choba adwuma na ohohoro nchansin mu. Timekoto aduane a ho na yedidie na ensesa ne bi ka na mama ne bi na mde opa asem tu ne trim mfie miensa na wontwen afe mfie miensa na wontwen nti on de ne bi bia mfie miensa okay di mfie miensa na opene ye na wone awurane ekodaye na also sa secret we mama mfa mama ema also oba pe na ekomfie mu a ompeo mentonkoso sa de we mema mo nhye ne nso sa wo se oba pe na mempeo afri afe na boso me kra enye normal ompeo memfre ne kra bio o wo hwa no ofro bra me na wo ka memfi no mane nko ompeo enti akwasi de enya asai mfie mienza to aso na opene ye enti eja won ko boss wa na nyame eche wo mo yefono ma omo awoi anokwa ode betu nanim ma oje nyinsen no ene ne tenai ma wowe wotu ni din sania omo abedintuo ekwan so etie na ebra wo mo tie no mu no na efia wo mo tie no awurane ye garden bi wo ho a na je se efe pa enti awurane dutu nanim se ai ya oba no se efe na mu na enti ene na ode betu nanim se oh minya asase kese a enka meyafu ana okunu alale se ampa honam de sania wote no honam opɛ kuaye pa nya nipa nyina ene ye adwuma adua eba ntisa ne te de a ekura ametena so mekwa kopɛ asase wo hono mo ama no adi nanim kopɛ asase wo kunsuba ne ekuromu a sunkwa na wose wode ne koye no so na wo ebra wono alade ne papa efrimu no opani bi a ne efre no kwadwo mensa ebefa ne maame empna na saa bia ye kasa ne maame nso afrimu enti esanse saa papa no wone owura yi maame atwempna denti no ebre bia ofre ne papa we no okoye no okonya asase ne bi enti okonya asase ne bi na aka ba bia awura no ebetena saa papa no so wono nko ane tie wo edan no yemienu do okose ne se ene onfa ba akoma ne mpena yi na wometena mu na onye afuo no
ɛma wɔn to so ɛpene so ɛde afuo no ɛdan no ɛma no a eduru baabi na so nya live a ɔkɔ ɔbaa no hɔ eduru sɛ ne kɔndɔ na ɔpɛ bi ate awe a ɔkɔ na wɔne na kɔ afuom na ɔmo didi ɔkɔ na sɛ ɔno aduane a wɔne agya mɛnsa nyinaa na to nsa edidie na wɔse wɔte sɛ ɛbrɛ duru sɛ ne akwadaa no nya mfie mmiɛnsa mmara nso kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ akwadaa no kɔ school nti wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔgye akwadaa no na wɔde no akɔ school ɔwɔka kyerɛ awuraa no a awuraa no si daabi ɛnya deɛ a ɔde akwadaa no bɛma no na akwadaa no koraa deɛ ɔnyɛ ne ba ɛnya ɔba no ɔnyɛ me ba no ɔmma to no bɛdin ɔsɛ ɛnya me ba nti wɔsɛ ɛbrɛ ɔka saa no ɛna adwene bi baa ne tirim sɛ ɛne ehuhu a na mete sɛ kwadwo mɛnsa awe me yiri ɛbɛyɛ ampa o ɛkae ne sɛ adaa bi koraa wɔkɔɔ hɔ a ɔkɔduru hɔ anwummerɛ bɛɛ no nsia no na ne yere amunan ɛhyɛ agya kɔɔ mɛnsa dɛm prapra ne dɛm a sɛbi ahwene egu hɔ egu ne n'asene na wɔsan hyɛ n'ati a emu da hɔ ɛneɛ na kyɛ sɛ na ɛnyɛ kwa ɛno no wɔse wɔ berɛ bi kuro kɔ bisae ada no obisae a na ɛneɛ n'asom wom wabɔ ha na wasan pie enka wɔn no kora na nka agya nka ɔma ne nwe na nka anya asomwie na nka wɔmfa ne saa sɛ me di asombo akɔwe na nso so yɛbɔ na asom ama na anwe nti ama ne kan ne sɛ ne amanfo keka no ɛbɛyɛ ampa ɛna ɛgɔde kɔto ɔpapa awura ne papa anim ɛma ɔno nso so ɛka kyerɛ ne sɛ ɔde ne kɔ akura na ase no wɔama na maneɛ na nya asɛm baeɛ a ɛnɔwe nti wɔsrɛ ɛma afei de papa ne te aseɛ ɛfrɛ amuna baeɛ a na watumi abɛka asi wɔ papa no nso anim sɛ akwadaa no ɛnyɛ alaale ba ɛna ɔpapa mu busa ne sɛ ne sɛ wɔnyɛ alaale ba deɛ a ɛneɛ hwan ɛna ne ba no wei ɛna amuna bɛka sɛ ɔso daeɛ meso daeɛ nim no na menyam ansa koraa na me ne wobɛda nti akwadaa no a wo sɛ ɛyɛ ɔba na ɛnyɛ ɔba ɛdaeɛ mu ba intimidine ma na enye yi waso da ya anyem okay ti onfa ma no na papa ne se wodie die kokoro mu ne bible mu nyina Miriam ene Mary nko a ene enim se wo mo ye waso won de osia ene osie ɛhɔ ena alale si da bi akwada matu ne din na mahwɛ ne mfie miensa na se ne ye se da yesu mu ba de a meti ase enye yi nti asɛm bɛ da bi monka bi mame monfrɛ amuna na wɔmra sɛ ɔse akwadaa ne nya me ba mini how da bia me bo akɔhoma 50 cedis monsese na wontua me sika ma me no de ɔmfa ne ba sɛ akwadaa ne yɛ me so me ba de a ɔmfa ma de ma me na me mfa ne ko school me mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ sɛ ne me brɛ yi akora wei ɛne asɛm a owura yi ɛde bɛda yi bɛda se prosecutor ɔbaadeɛ kyeame ɔno nso de ne prosecution nso agu hɔ Derek Owusu ɔse awia yi memamu ahen buru yɛgye ɔsɔ Derek Nana Boadu ɔnso wɔ New York man Venom okay ɔse akra Krobea awia yi yɛnso yɛ wɔ ha yɛhwɛ Nana Kunsu kwadwo kromfoɔ yɛnso yɛ wɔ ha Samuel ana ne nie yɛnso yɛ tio in fact ono abedwafoɔ nyinaa Nana Krobea always good and hearty to listen to you in fact yenam cold mu pa at this moment nanso yehwɛ mu sey a na ye ni agye Den Haag ene ye KKN onso de no wa ba YouTube no so ya onso wo fili ye wo ho IV Asante wa name new wager ene ono nso hwɛ ye free nkran na o se akra Krobea wi ye nso ye kan ho Ajete Caesar meti akwanka che hey ya twada su akwada bone akwa we pa de obo ye be ya mamre twada ai Ajete akwada bone so wanyiri hu adi a wanyi hu adi a ebe yi udi afri ye mam Ajete Caesar just believe aluminium shop atonsu na wie wono nso waba ahoma ne so Amina Bukari da asɛm a alare ede beto ye nim kwasi alare asɛm a prosecutor obo ade akan wayi bi afiri mu anaso odi bi ahye wano dabi bibe anokre asɛm a akwasi alare de ba ye nim ni oba be ma pe wumfie miensa wode wo ho akɔ woni wahia wanyem afedie wo se da ya na oso ye
ɛna bɛrima bɛfa wɔ daeɛ mu wowɔ sunsum awadeɛ ɛna wanyem ɛna wawoɔ nti akoraa no nyɛ alare ba alare na de wofiri akuropɔn ɛde wokɔ osunkwa ɛkɔma a ɔpanyi kwadwo mɛnsa ɛyɛ ne maame mpena ne step father ɛna ane ne teɛ na wokɔprɛ ɔpanyi kwadwo mɛnsa da mu a wohyɛ naatin ɛne ahweneɛ dam ɛmu turodoo tipira a wopira nyinaa kwadwo mɛnsa te pona no ɛne wɔwɔ fili ba alare firi kuma se ba kura anase a kwadwo mɛnsa tumi ma ne mɛɛma duro ɛno koraa deɛ wɔno a de ne sika tɔ mɛɛma duro ɛde brɛ kwadwo mɛnsa wɔ sunkwa sɛ kwadwo mɛnsa kɔnom mɛɛma duro no ɛyɛ wo amina ho adwuma ɛna sɛ wɔde bɛyɛ asɛm a wokunu di aba bɛtu yɛ ne mu yi amina woyi wo ho ano sɛn kyerɛkyerɛ wo nso deɛ mu na yɛntie wo nso kasagu ha kasagu wei mu na yɛntie me pamakyɛ wo sɛ mefoma momfa nkyɛ me wofoma a mɛkɔrɛkte wo deɛ tie ne sɛ na meyɛ kyɛwba adwuma wɔ akoropɔn bie wano na kasagu ha na meyɛ kyɛwba adwuma wɔ akoropɔn na wo alale ho mesie mepɛ na woseɛ sɛ mfii mmiɛnsa mampene na afei deɛ bɛbaa sɛ mepene de me ho maa wo na nyɛnsɛn baayɛ na ansa na nyɛnsɛn ne bɛbaa no na mente akoropɔn biom na mete daabaa na daadeɛ tie ne sɛ abra de me ho bɛma alale no me de me ho ma alale no na me so dae bi a maame bi ene me dae o so dae mpacho han o de wo ho ma alare wie ye no me so dae na chi ansana o de wo ho be ma alare okay nti o so dae na ye den na minim se o so dae na ye den nti na minim se ye yare den na wo dae ni mu uhunu den wo dae ni mu nipa na me dae uhu oba mpacho han a wo ne wa ba beda ọba baako mema mienu omu nyina ne wo dae dabi mema no mum na yire me ene oba na ne me dae to aso ntina me de minim na me de tu obi anim na omu se dae we de anye ntina me de minim se eye yare ene ya to ama me wo sunsun mu na minim se eye nyensen nso sabre no so no na me adwuma na me ye no me nyeska na me de tonduru se me yare na minim se yenyensen nti me ni alale tena beye 4 months nti 4 months na chi na yare ye be bo me na me call doctor me friend wo na me ka che se me hon fami o na wo se me mbra doctor nti e ko duru doctor mu no o mu firi mi wie no mu se me nyam nti e ho me bo birim kakra efise na minim se yare na minim se yenyensen nti e wie ye ko fie na me de tu anim se sa de ne yenyensen dia ene yenyensen na nya wo dia o kachira alare mpachoane die nti na aka sa efise abra meni alale tena ye ne date a hospital for ne de mame no ne alale die ne emfa nti mame ka chense se yenyense dia ene enya wo dia no ka kire me se oni ba nti wasre me ame mfa ma no na woni mentena na nya ne dia na ye hwan dia mpachona sabren so na me ne boy bi wo ho nti boy ne me be ko ye ene wo gya me ho ko ye nti efiri won so man hu boy ne bi to aso nti ba ne sa no a me ka kire na wo so wo pe na gya ye nyina yete nti na me ye choba adwuma ye breaking day ye juada ne ye adwuma nti kwosiera nwumre na ma ba akoropon ade che juada na masa ko daaba akwa to amadwuma so nti ewomu a na beka ba ye bosome a mewo na wo se me mbra ho mewo na me baaye na me wuye mi wuwie ye be se be ye anduru be ye bosome na wo se wo maame bi na wo pese wo de akola no to no nipa no so minim no wo na wonim nipa no aja ade be chiamo mato badinu na mobo mamane mini atade a mehye hwi nka ho nti adan misui na maame bi wo ho ye friend ma atraka na ma atraka so we die o mo nhye dan ye ne kase bia
nti wo de mentum da na chire no alaale be tontoma ama me na me gitum na me siyo na omu to badi ni wi ya ti me ni alaale te asumbie so ema me de me sika boa na kura ma ne twa blog egu no plot so taba me gyae adwuma na me betena alaale ho no me nyafuo bi wodaba me dikanya fa ma adwuma me ye fa ma adwuma no nti me tufiri ne honom kokotena fa ma ho wodaba me ye fa porter fa ma adwuma nti na sa adwuma na me ye me wu wie na chi na oto badi ni wie ya chi no na me koje fa ma na me ye etoda alaale be frese me ba na me si yo ubehunu wasa frese enne de mi ntimi mbo ubehu na obopono ubusa obi a wa frese wo ba wo mma na wasa ba se ubopono adan ose me tetew na me wo tetem sesen ose me tetew yo wo tetemia adekora wo tetemi no wo tetemia ye dan ya wo ba behu otoda no wafre se me mbo ubehu anu obopono sa oba ni nyina no ya se kan hye no ho se me wo mpana nti wo de se kan be wo me mpana na kunu me so me nim mpana wo so se me wo mpana nti e ma me beba ma dwu se nyinsen na me de bre wo nti na wo se me wo mpana de a enya me ntimi ne wo yeden entina biem na bre bia wo twese ka wo me so twese ka wo me so nti me ka kire no no ko bo ne boss ma me na ode akola na to no se me se akola na nye ne ba na maame ne frɛ me busa me na me di akini efiri hono afi de enu achi ɛna farm adwuma na me ye no eguye ɛna me sa ba akropon enu achi da koro ye da hwa na wo sɔre anadwo bi sɛ ɛmoa bi ɛboro niema bi ɛboro na wo papa bi ɛwɔ akura bi ase anamote ayɛ frɛ ho sunkwa na papa no wo timitin haban ya aduru kakra nti ka wo sika nka wo ma ya kohonom nam se sa bre no so no farm na adwuma na me break ye na ma me ni tua me kantina sika kakra wo me ho nam se se sa de a ene ma yenko me na me tua ka sika ene ye de ko papa no ho ye koduru ye wo ne papa no hye mo dem minim asem kora mo ka ye minim aduro kora wo de ma wo ye ba fie etise ebi wo ho a ayete se bidie a ya yam no na wo de afra nsuo ana sensa ye frɛ ne moto no wanom nti okoje moto mpa chewane nti me de minim se na akire ena me sa ye firi ho ba ye na akire na me sa kɔ se me kɔboa papa na adwuma nti me kɔ ye menya na wotwe nti papa no kɔkɔ kyerɛ ma asase a na me ka kyɛn se menya asase a medo nti papa no kɔkɔ kyerɛ ma asase se ɛya na ma ba bedo nti ada ade be kyen ada na me mefiri sunkwa ba akropon no na boy bu ho ye frɛ no wo de me kan di din a na boy ne papa no ka kyɛm se aya boy we ne do ba de ma no se nkrampan so a no watwitwa ma no na me se sa de a ene se menya sika me ma ne sika ma na do ma do na ma me ene wo se sa de a me mfa me number ma no na ya na okoye galamse nti wo mu a no wa ye de no wa ba no wa ji me number nti ada me koko me firi ho koko duru ya na boy ne frɛ se kojo mensa ka kyɛn sɛ ne wo fa se eyire ne me na yampa na ms yampa no sa o ka se papa na boa enka wo se me pɛ efise me pa adwuma pa no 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 pɛ be ma oba wo pa adwuma na ms galamse ni no pa twan ahwa me ne kasa na wo alale be fui mu funu efiri mi nsam me nima asem kora wo ne kokko kan ye ade kyi ya no wo twe se kan e de kwa kura ho se bo me mpana na boy no na me ne na hyehye ho nti wo koku boy no nti ho na me ne ye sa wie na mka kyense sa sem wedi ehu hia se obema papa no mpate na nya me mpana na boy no enya me hwi no no eya adwuma na me de me number man se be ya me frɛ no na se baade me nya sika na wakodo baade na mama nti me nya me hwi no no na boy no wo de tu ka ko ho nti me na papa no frɛ me die nkwase de na maye ne sa no die moa de na maye ne sa na msa papa maye den
ɔsɛ an obi a waba sɛ wobɛyɛ adwuma na wode wo number ma amanfoɔ na m sɛ o papa wode nka wofrɛ yɛ no wode ma menka me deɛ na hunu sɛ ɛyɛ sei anaasɛ ɛyɛ sei na ɛno sɛ wo se ɛmmoa asɛm bɛɛ na mayɛ no nkwase asɛm bɛɛ na mayɛ no na m sɛ ɔdeɛ teɛ no sɛ ɛyɛ bɔe no a wode no kyerɛ me sɛ wɔdɔ baade no ɔno na gyee me number sɛ ɛyɛ a na wafrɛ me sɛ mehia baade no a nti memene ne ne hweeyɛ na me so sɛ mene ne wɔ biribi yɛ a nti ada a membɛfiri hɔ akɔ no na mede me number kɔma no mene no di nkɔmmɔ brɛ bɛn a ɛyɛ me mpana a wotwe sekan ɛde kɔ akura hɔ sɛ wode kɔku bɔe no nti ma papa no ka sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a mene alaala nyinaa mbra adeɛ kye ya na ɔno no fa kaa dii kan menim asɛm kora ɔne papa no kɔkaeɛ memekɔduru hɔnom no na ɔno ne papa no aka mu asɛm awie kɔ na me so mekɔ kyirikyiri mu deɛ mu kyerɛ papa no na me sa sɔre baa me fie nti ɛyɛ daabaa no na meyɛ maame no na mene ne yɛ adwuma wɔ daabaa no ɛtɔ da a ɔmo nya te sɛ obi yɛ ayie anaa ayie a ɔmo tumi frɛ me ne ma bɛka die huo aboa wɔ mu na watua me ka nti ɛbɛbaa sɛ ɔmo anya adwuma na ɔmo frɛ me sɛ membra mɛboa ɔmo na ɔmo yɛ adwuma no na mekɔɔyɛ mekɔkɔ boa ɔmo anɔpa no wieɛ na nwummere na mesa bɛdware sɛ mesɛn mebaeɛ na waboro da hɔ na me sɛ mebɛboa me ho na masa akɔ na adwuma na mekɔ akɔyɛ mekɔtoa so mekɔda hɔ saa da na ɛdan na ne ɛda mu no na ɛhɔ nom yɛse wiifoɔ wɔ hɔ nti no mentimi nkɔnkɔda hɔ na na maame bi yɛfrɛ ne ma atalata nti mefrɛ maame no sɛ ndeɛ ɛyɛ saa deɛ a ɛyɛ a mɛba abɛda no hɔ nom nti mbɛwie a mekɔ na metika ma na wafrɛ me sɛ nka ɔkɔgya me kwan na boa waboe deɛ wontimi nkɔgya me kwan nti ma menyɛ dɛn ma menkɔ na mede meyɛ dɛn metutine ya mekɔ meduru daabaa station na mefaa me kaa metika ma na ɔfrɛ me na mepekee kaa no musu na mmɛma mmienu tim na baako yɛ no call menim call kora wɔyɛ ahoa na wɔka kyɛm sɛ hwan na memede phone ama no na wɔ kasa no na mesɛ memfa phone ma obia nipa no te ne kam no wɔka no kasa memfa phone ma obia nti mekɔsi wɔ daabaa na mekɔɔ no maame no hɔ mewɔ no maame no hɔ a na wɔbaeɛ ɔbaeɛ na ɔbɛka kyɛ maame no sɛ ahan ɔno no frɛ me no memede phone no maame mempena wɔ kaa no mu ɛna bɛrima no didi ne maame atam sɛ ne maame twa asiri me so memfa phone ma bɛrima bia wo maame kora wo kan menim wo maame na meyɛ dɛ kɔdi wo maame me obi di me maame atam a ɛnyɛ me dɛ nti meyɛ dɛ de phone kɔma obi sɛ wɔndi wo maame atam saa ɔde sekan aba hɔ ahoa no watwe sekan no akyerɛ me ne ma atalata sɛ kɔ bɛto bɛrima kora kɔde sekan no bɛwɔ no nti na afei de da de bia ɔtwe sekan wɔ me so de bia me wɔ mpana nti sɛ saa na teɛ deɛ a ɛwɔ sɛ mesesa me nneɛma kɔ nti mesesa me nneɛma ɛkɔyɛ na akyire ɛna ɔkɔbɔɔ me papa mama ne sɛ memɛgyaa no ɛna mekɔ na ɔde dwantoa ɛna ɛbɛsi me papa mo so sɛ ɔmu mpa makyɛw na mensa mbra na mekɔde kɔto me papa ma nim sɛ ɔyɛ a no watwe sekan wɔ me so me so meba ma awareɛ no sɛ no mamba abusuani bi amanneɛ nti sɛ meba kora bɛka a mobɛka sɛ mansoma me nti mia na mebaeɛ mia na wɔ sɛ meyɛ dɛn mekɔ mebɛyɛ metwa ba adwuma mebaeɛ ma mbɛtena obia so me papa mo so wɔ akoropɔn hɔ mebɛyɛ ma adwuma nti sɛ saa na teɛ deɛ a ɛwɔ sɛ meyɛ dɛn mesesa me nneɛma kɔ mentimi ntena wo so mebua wo mewɔ hɔ meyɛ adwuma ɛtɔ da me so mebɔ akɔhoma wo so wobɔ akɔhoma me do bantifo wɔ daaba wotu tɔn di me de me sika twa blog agu plot so nso da bia na wotwe sika wɔ me so sɛ saa na teɛ deɛ a mentimi na meyɛ dɛn masesa me nneɛma kɔ nti saa berɛ so na adwuma mesesa me nneɛma kɔ gu me sister yɛ a mene ne baayɛ yi hɔ nti ɛyɛ a na makɔ akɔyɛ adwuma wɔ akura hɔ na masa ba nti afei deɛ wɔ mu ada koro ɛna wɔbaa sɛ me papa mo se me papa de aba no hɔ sɛ wɔamfa me amba a wɔde apolisifoɔ bɛba abɛkye no ahɔ anam sɛ me papa daabi me papa ntimi fa apolisifoɔ mba wɔ sɛ bɛkye no ɛfi sɛ mente me papa hɔ mebaeɛ meyɛ twɔba adwuma na meyɛ mahankɔtena me papa no so ɛna mebɛware wɔ no so no mahankɔbɔ me papa ma amanneɛ evi me ne wo tena kora mewo wieɛ no yɛbɛto badin ansa na wokɔ me papa mo hɔ kɔkɔbɔ ma amanneɛ na me papa mo bu fuuo nti ɛyɛ dɛn na me papa bɛka sɛ ɔde apolisifoɔ ba abɛkyew nti membra
sana ono no mom akome papa ho se kwanya me papa be fa so a ne nsa be ka akola no na enti o mko wie na me frɛ me papa na me bo na mane na papa ka se ono no nko ho mfa police fo bia nko ho na alale ne ba na ho se kwanya obefa so a ne nsa be ka na ba na ono nso ka kire alale se wo na wafa me ba minim ba bia wo de me ba na kɔ nti se wo pɛ oba de a wo so kɔ fa me ba brɛ me na me so me mu kwanya me fa so a me gye oba ma o nti me frɛ papa na papa ka se sa na tie dia sa alale de me ba omo ne be kan watue na ntue na wagye akola no nti me so be hu se dabi akola no nya alale ba na me ye de ma no kokko tue na ntue na wagye akola no me mfa me ba ensa na ntue nti me dika ko bo ni sister amane se akola no nya alale ba nti omo ne alale nkasa ni mfa yie ntu yie mintimi mfa me ba no ensa na ntue emane yeye mintimi eno dia akwala ne nya alare ba mpacho hane amina da akwala ne nya alare ba mpacho hane okoka wo papa no mu anim se eye daye na wo te se de na wo kan ena uhunu se obi ni wa ba beda enti eye de ono ba beda wo daye ni mu no ono na ye de ba eno man kire mu sa o de tie ne se o kire mu sai kan se ne o kire mu se abra me so sa daye no me de na minim se ye yare na minim se ye nyensen nti bra me hu se ye nyensen na me bo wo alale mane se nyensen ne nya wodia nti me ye de me kɔ nti na ma me kire mu se daye na me somo ye na nya se me kire enti na wo pesa wo kire se na minim daye na me somo ye na minim se yare ye ne ato ama me huhumu aha se wa ba be hu se na wonyam mpacho ane na satam na wate ase enso de ama alare ma alare enso de ne ho aka wo mpacho ane wa ba be hu se obi nso wa ba be da wo daye mu ena yese miemfa nko hospital wa ko hu sa wonyam enti wo ko kire mu kire wo papa no mo se eye daye na wo so nipa na obefa wo daye ni mu no ena ye ne ba ana se ya alare ba me de ka se mi daye na me som ye na minim se eye yare na man ko kire mu se daye na me som ye no ena ye nyimo me enti ene ye nyinsen no akora na ye ho aba mpacho na me kire se bra na me wo akropan ye adwuma no na me ne obi ne wo ho ansana nipa ne me konye na ofiri koye nti minim ba bi kura nipa ne wo sisi aye nti me susu se sa nipa ne mum ena nyinsen ye ne dia die nti na ma ususu sa every say ye ko hospital ho na mo bo date no me hwe date ni ne omo bo ne sei omo ka se na manya bosome nan mpacho na so na tena me ne alale te no na nya nduru bosome nan na du sei ni mfa se nya be ye 3 months monya be 3 months mpacho ne atena be ye 3 months na ko hu se onyam eno omo nso ka kire o se yinsan na di 4 man na woni be ma foforo na nyam na se alare do akọ hospital no akọ hunu se onyam 4 months die nti na eni alare ka kire o se meniba enti fasa yinsan we mame nso te ase na ono ne tena ye di yinsan se na menim se metimi ni alala tena kosi awie he woni ne betena kosi awie ya ka still sa akwada ne nyene ba enti die na ma wo te ase die ma meti ase ne se tobo ma men kan kure bi ncho me boy girls code wa ye te na ye te ha no ye ni abre kura asno eni enim code bia breki code bia obesati bia no ye betumi ya decode amawo me na onemete me fa wo no abosome miensa enie ena wakwa ayaresabia pe wasem a wo kan dia wo kan ye no alare na de wakwa ayaresabia eni aka kire wo se obetum na akotena alare so fanma alare eni aka kire wo se nyinsen na wonyam no eye 4 months ena wo se eni alare nyinsen no enya wo dia ena alare pa wo chew se miniba enti ene fa nyinsen ne mame ena wo so te ase saa edi nyinsen ne malare die ntia eno na mpesimu me sabra ne die na me wo odo de ma alale nti na ma me de me jay mu de ma no nyinsen ya anyu obi dia ye de ma no mokoji jiji nyinsen de hwehwe me makwa nyinsen ya anyu obi dia na amina ye de sa nyinsen ye de ma no
sa wo kasa yi wonim wo wa wotrim se eyampasa na nyinsan ne nya alare de a adenti na alare kaaye no wodi nyinsan ne ma no na mudo obi a mutumi de nyinsan kwahye no ho me de na nya entia ne die enti na ade nyinsan ne ma alare Amina mebuso asem die enti na ade nyinsan ne ma alare Bukari da mebusa wasem o die entia na okase woni banti na meje mu de ma no na aje mu de ma no enti nyinsan ne nya alare de ye hwan de a nti na me se na me ne bo aha boni din mi pani din ye hwan de ye frɛ de sɛ me yuro fini din atiefo me pam wa free court wate be ma twetwe se kan boa na o twetwe se kan wo ma so o ka kire ye se gay we bo e ma o da for mo pese o de o nsa be kan ba enti wo tumi da ho na wo su because e gay na bo se won so na wo ko boko twetwe se kan me busa ma sama wo sre na no wo fa te ha sre keke wan kan kire nze wo fa atiefo put on record Amina Bukari say be man na one ne tena ye ansan wo ba be hu alare no onim ne din Amina I put it to you say ne wo boa memeti hai unim me din se unim me din aha enti se me ba be se wo pa me bom din akere wa na se me mo me din kire wo enti adenti na be ma na wo ne tie na wo susu se nyinsan ne ye ne dia do wo nim ne din die ntia oye die ni bacho minim onim one ne tena di sei antebia edi sei me fancy anya 1 month enya 1 month na woni be ma betena wabra wonim be ma din anya bia obebo ebia yaw ye frem ya kwasi me sei me koshia me mere wani bi na me pese me ye ne laaya ntumi ka se ye frem na yaw enti wonsu so bi be yaw laaya obebo din e de akyerew adenti na wan musa be ma din nanso te ase ma ne faawo obodina ne kurom dino na emu edu ntimi yurofi o yurofi enti sesi akore ye otiwe woni papa pede wo kan nam de busa wasem wo asem na wo ka no enam de busa wasem so se enya alare ba na be ma wanyem woni di kura wonim nti ene yete sa de a oba no woni papa woni papa uhia sombo wate uhia sombo mon hwehwe professor Asumbo ma no uhia sombo Amina uhia sombo wate enti sa oba na nyini no wabusa wo se ma me papa ne hwan a wo be ka sei Amina wo be ka sei yamfa ne sa akwada na nyini wako school nyankopon de na sie no wabusa wo se ma me papa ne hwan wo be ka sei kasa na mitie wo be ka sei unya hwenka uhia sombo wate Amina ufre nyame okwa asore bey menkwa asore osombo sombey mensombo sombey mu na awo menni sombi am uhia sombo wate uhia sombo enamia minua ene made nyina Inspector David Enin o Central Police MTTD osina na Krobea udika Amina hia sombo uhia sombo wate alare gay eka kire obra wa wo de ne call hospital ho se nyinsen no osondaye
enti onim sɛ daeɛ na ɔso yɛ maame bi mɛma ne bɛyɛ yere no ɛna maame bi ɔbaa ne daeɛ wɔ nam enti no ɔde onim sɛ yɛ yareɛ ɛna wo de wo ho bɛwɔɔyɛ ɛna wo de ne kɔ ayaresabea ne yɛka kyerɛ sɛ nyinsɛn na di 4 months saa tam no ɔno nso ne watena di 3 months enti nyinsɛn na nya wo dea ɔka saa asɛm ne kyerɛ wo na Krobea nim ɔtwa ntoro gawe ne no din ɔtwa ntoro aha yɛ ɔti na no nyɛ den ɔtwa ntoro ɔse wɔ ka kyerɛ wo sɛ nyinsɛn ne nya wo dea ɔboa even po akyire koraa ɔne me nya a me ka kyerɛ ne sɛ akola ne nya wo dea ɛne ɔkɔbɔ maame na ɔtoo ne din no ɔkɔbɔ maame na mane sɛ me mesi akola na nya ne ba nti sɛ wo se manka nkyerɛ wa ɛyɛ de na alare ɔkɔbɔ enti busa no ɔse nti ɛyɛ de na ɔkɔbɔ ma Olivia mane sɛ me mesi akola na nya wo ba na Olivia wa da mpakyɛ wo mɛtumi busa ne sam yi ɔno ne deɛ na no wie ɔboa no Krobea nim ambɔ Olivia mane sɛ akola ne nya me dia ɔboa Emma maame ko frɛ me busa me ɔboa maame Olivia amfrɛ no da wa frɛ man be ge sika kula ne sika 6.5 ukɔgye sika mpacho Dabi ayo Olivia no ko burukyire na ofuse na wa ha da Olivia ma usika mpacho Olivia ma me sika na fuse na ma usika mpacho Dabi enti wɔto din no ɔma wo hwee da mpacho da ɔmo to din no ɔhyɛ envelope mu 2 million ɛna de ma me na ɛtɔ da me kɔ no hɔ a ɔma me 1 million tɔbɔ ɔde ɛyɛ nuru hɔ alare sese question time meyɛ wei busa na wei busa enti de awura yi busa alare ne sɛ wɔse wanka nkyerɛ ne sɛ akwadaa ne nyɛ ne ba adenti na ɛne ɔma ama Olivia frɛ no ebusa ne sɛ akwadaa ne nyɛ ne ba alare sɛ nyɛ no korɛ Olivia mfrɛ gay ka saa asɛm no deɛ na na so nso pɛ sɛ obusa no wan nso busa no ayo wo se ayo kasagu we mu busa ayo wo se Olivia frɛ say me say akura de nyeme dia na yɛde na obege 6.5 no ata na obakɔ abirekyire no mpacho menkɔ Olivia hɔ nkɔgye 6.5 ne kunu na organ ho efra omu frɛ me ne sɛ alale se opesa akura no kɔ school nti membra na me frɛ alale ka kyɛ miniska me de beba nti o ma me 600 sɛ me fa yɛ ka sika mbra 600 ɛyɛ sister series sɛ me fa yɛ ka sika mbra nti me de yɛ ka sika bae me ba na me twa mu kɔ da ba ma Olivia ho me kɔ na ɔka kyɛ me sɛ alale se opesa nka akola no kɔ school nti no mo frɛ me sɛ nka me mbra na nka ohia me wɔ adwuma mu hɔ na alale be kan na adwumayɛfoɔ no sɛ adenti na alale sɛ obɛgye akola na kɔ school a me sɛ me mpene na me so me nka sɛ me mpene sɛ akola no kɔ school na me pɛ sɛ nka yɛdi burunya yiwi a me kɔ sirem nti me kɔ sirem a na nka makɔ hɔ na nka akola na kɔ school hɔ na wɔ se alale sɛ school fees bi nti me nkɔ alale ho nkɔnkɔgye nti me kɔ duru hɔ na alale nso ka kyerɛ me sɛ sika no wɔ ma afusi hɔ na me sɛ ade asa nti me ntimi nkɔ ma afusi hɔ nti me ti kama me kɔ no wɔsɛne 2 million ɛyɛ 2 point ɛyɛ tete sika no 2.5 ɛde gu me fon so nti 2.5 no ɛna me nim na wɔse 6.5 ne deɛ ma Olivia ma me 6.5 bia okay onso wa asɛm biem busa alare mpacho han busa mpacho asɛm a me wo busa alale deɛ ɛne sɛ sisi alale sɛ ɛfa akola no ho a wɔkɔ me papa mo sɛ wɔkɔ akɔtua nantwie na wagye akola no me mfa me ba no ɛnsesa nantwie busa asɛm no question na wopɛ sɛ obusa alare no ana woni question bia bio question de me wo bebre ɛnam sɛ busa question me make statement ɛnka asɛm na emom busa asɛm mpacho mpɛsɛ mbusa alale sɛ sisi a ɔde me ba ha no deɛ pɔtinti na ɔde me ba ha alare yina no okay then na me de oba ha sei no me sama yɛ tiewa wo so kura ne nyame dia ma ba kura ne ho aka to mfa me sika ma me usom sei me pacho me som sɛ alale mbɔ me ho ka ɛfa anasɛ na wo kura wo nkan ye kura waka 2.5 asɛm enti wo mo ka ne 2.5 for sende ma wo sei o sende ma me no dabi moma mema ya so anwen ya wo kakra wo so wo mo wo ho ka o ma wo ho ka kura sese ya wakaka
ya alare send to phone so sika wo se ma Olivia ma 100 cedi 1 million eno nso waka enti wo de omo ho kakra no sa aka ne wo ho okay enti alare ayiwa no wati alare ase memo ayi ho ano nso wo bibibio nsan busa me pese me busa alale se abra me ne tena mfie miensa no me so me boa no me twa blog me de misika twa blog gu no plot so me do banchefuo okotu banche ne tonye me twa susu se nka me nyem no me de betoto me niema okofa susu sika ne diye nti se wo se wabo me ho ka me so sa sika ni nyina me pese wo sesema me so wo sesema me a me so ono so sese ni sika na me so me fantua reka osom sai alare o kasa asamna banchi ni de ye di no fi yom ho na banchi no mena me fie ran eye fie ye to wall fa ho okay de mena doctor panyin na ere ati ho de ya to ma me ba maninyi wa no nwie ate ya to ma banchi na ere amporo kwate eso edidi ate banchi ni de ankate mandi na twantoro madi odini sika twa blocks agu oprot so oboa me sika oboa me sika oboa to no cha no o twa ntronko no sama o kan nyina na krobea ni mo blocks no me bai na mtini shema chiko ko na krobea ni mo twa ntoro na ye hwan sika mpacho me sika o de sign na ma no mpacho 20 million am de ma alare oso ma 20 million oto what tenchiro ho no 20 million no you mini tensiri nso wo ska 20 million wunya ne we mpacho na me ye choba adwuma na week bia me twa susu wo sirem 50 cedis ennene ne kura me de so twa susu ni bi wo sirem nti adwuma me ye no week bia me twa susu o ka nyankopon anim no kore mpacho ane se 20 million ade mala alare o ma 20 million o ka se men sama na so odi ono na kantina me bu south bra oboa o twantoro tama mo ba mi ba twa block no na mo no me ko je low na me disika na ma o se hwa so na wo man twa block no wo je low no oji low no se odi kwesirema akoye me ho ade okoko duru ye no wankoye me ho ade enti odi ses ka ne ye den o so okoto aponche ne kramai kokoye amambre bi wo eho omukuro mu ho oji loan sen minti kire loan dodo a woji ye nti so ne se woji loan o so oji loan na di twa blocks so do o na ti ho no oji loan no odi ko sirem se odi koye me ho ade wo so wo busuma katua krampo no minji ndi se duru 500 nti ayede na okoko senya one na ya dwuma mpa nso se oko menya me na ya dwuma nso se yede nya ne pedie se yede ya mehu obede no ahu wono na ka kire me another from so aya na mema ye mon shane nso empe oba abosom ya katua hu menka abosom ya katua mfa nkyere oyire opa afa opa atotwene eno ye de memeka ze nioma mienu na wayi ano yi mebo akade ebiem alare wo bibi pese obusa ge no me bibi de ya baby me jana na o so kura ni nyeme de ya me tese makama no na otwa makama na ofa na ba ti meso de meso ma bre wo ho no wo so tua ma me a ono te no no ma chop money mpacho o ma me chop money o etoda se obema chop money a obehunu afre se manya 1 cedi o mento de embra manya 2 cedi o mento de embra ntimpacho se wayi sika na to se sika ni no dabi o se no ma 50 cedis a day mpacho o ma me 50 cedis a day atiefo mutie bi na asem we mema bam monso mo beka bi but se ye ya me ne mo ka say hepa plus doctor Pavi and Plasmos papa no abedu and Inspector David Enin of MTT the Central, a very good afternoon to you. And MTT department mo central nyina no me mamwa ha me chiachia mo me bomo abasonso ene mo adwuma pa ye bomo abaso se mo yade anya nso ne ka ma mo bumfu aha mo yade anya be ka mo yade ya eno nso ye be ka police ni bi gina susan so yi ho no intersection ho no he crash ne bodwuma wo MTT di ni
oyam titi ni kratch ne bodwuma ono na se maame panyini kura atwa kwan mu a onya abot owo nipa sabe posi adwuma no ye de adwen to adwen ho ne ye de ye enti aposifo me bɔ mabaso ze mo ye de anya me meka pa what you say aka enti hepa plus pavi plasmos me bedi ho nkomo nansa na no me ba me bebu sa mina se ebra okọ sungwa no alare na me da wo hoda eno ye one question montre nto ma me na me wura mfi number 2 alare ba beto so se amina wo hye 19 not where ya toma gu asene eno opanyi kwadwoma ensa dem ena ade pra na papa nso te animu no wo hwede ekoso isa wo relase abebo 3 opanyi mensa ya ode ibusa sa asem wewia Hepa plus pavi plasmos doc Dr. Hepa plus akwaba ya kra and who accessories and everything for the ground yes and yoma waha and the dinkai bi animu mame Hepa plus pavi and plasmos bi animu ma ye and kra da se na ohwe Hepa plus we mi kra pavi to paye very good na plasmos nsusu wa ha Hepa plus nsu nde wa wani tia na last week good adanse course aba se nyankopon nam so apagya nkofo gidie mu yenuanom ma se bi no matin kanyera o ma hyase di adanse se sa dog de o kano enya agro bi na ne na AD se oba nom Hepa plus pavi plasmos atadwe bi da ha ewa ha aha na onya na atadwe no edi gusu a esesa bibi se mema ni bi so ne wo mgere nom ena wi atadwe no wow onom Hepa plus pavi ne plasmos a oba ni di kwadu ni bi kakra na bema no so adi kwadu no owi atadwe wasakakra edi aguna num se utie Uteke FM na ope wapomuden mapa mesrewo Hepa plus no panel drug stores okwa eye miensa de mesre aka ho ne se obi ho se doc me kwa omo so omo wo Hepa plus omo wo pavi but na ai plasmos ni bi ne honti o se omo mami we dia se na enye bi ana wo Hepa plus o pavi no ana wo plasmos oni mu baako menje fufuro bia emfa nkosha nan eye nro miensa na ekubom unya Hepa plus ne miensa ni nyina ne e kan fie somtre ne bo so nyeden baako 20 cedis ti ukra 60 Ghana cedis a wonya ne miensa nyina odi no nom yefunu na ya na mu wo obi ho asabe ne behma no fo na efo no de akra ho adanse bebre bapa ti doc na minim se bia o kan saa kwa na me de kwadu ne tu akira last man panyi bi also 52 years na wo hu se saa na kwadu no ye ne hu ne se mu emre saa na onom Hepa plus pavi ne plasmos a hu se kwadu mu odin good ne kwadu aye kama o se ne si ya ne kwadu die so afa ni agoma ekosoro mesra se uti Uteke FM a drug store bi e ben wo ko penro miensa ne bi fa na se wo nyare o no ma onipadua no agina yi last obi sine diabetes ne sugar levels ya na wo soro na onum bi o se de she ne nkran ne se se bi obetumi agina fere nim ne wa memene ono medro indeed o memene ye na ne sugar levels so de akyen o check ye no eniema eye edema no obi so sine BP obi kura de ne de dro ben na ato ne bemem ene odwonso kama obi sine menses na emma for the past 5 years na menses ne ma ene atumi aba emwasan ye pregnant good enti de me kan say ko drug stores bia mu obenya enro ni bi bia ye ton wo bia ebia bibi be kire wadwen a me numbers no good e waduro ne ho ana say opeso frame say doc me kra no meye ne say me yare we me ba no say ne ha no me nua bi nsan na atiagu ne ho me ankasa kra matin ka na ayira nsuo bi ne fra himfie ho eba infections ama nsuo firi be manim eba be ma no sabio emu aye ha gidie no muntumi mpagya me bo hyewa fori a doctor me bre me hi odifo bi no be band da bi wan kasa be tumadan ne mu ate wan kasa bowru adoma hinwa nanim na fo asase pese no ediso numbers ne 0542 77
7785 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Ewa manonia ebia said the atadwe black yi wa he wani na mahunioma yes sentina meka sakra chigina hojina sana no de ode maame no asa wow enti ensuo no wa ha fama me ensuo no wa ha ensuo no in my face me wo Hepa Plus ensuo enie ena me wo pavi enu nsunsuo enie ena me wo me wo plasmos nsuo enie ena me wo pavi ne topaye enie na me ne miensen se ne me yonu nie na no ya wada no yes ye che bi wie ye no me wo ha na na panyini pa o ubusai mo so be ka kire o me ntumi mo ni di wa afidie so osom di osom be ka bibi and the code ne kasa and obai no se na Krobea me se nana ene de mia matuka aba pese be ni uhia wow aduro no menum bi pa na ma hu se wo ka topaye kire me formula no na mzi o nana utu ensuo no de obenom no egu ade mu a tutopaye ni mienu na fagum na afese hwie nsuo no baako na aka no fagu so owia kanum na wo kanum wia na wanom o se na de deda kire ne na mzi o nana ubetumi de kwadu atwe kire kwa na ubetumi nso de atadwe because they say no a man mema ni nyina no every boom yes enti ene atadwe nso wa hakama we black one ni bi nso enti we wa utumi say pia enti mi disposable na nya ba ne de yes awia yi me be ya me hu aduru e be do smile na de sese ye koto aso bia na amanonefo no good meba manenka amanone fa address fa number we suma me wazo tumi fo asase di suma ne yi wo amanone a 0542 807 907 0542 807 907 907 we dey abo numbers na aduru ni no ma can say obi say na ya me so me wa mrewa so me eti aduru ni de eboa wa obi de mani je pan say na doctor fo mpanyimfo omo frɛ edi ho adanse ye wo lawyers ye wo presenters ye ma me no ma omo ton eniema e wo market ye nuanu me wo mazi akra omu follow papa mazi fo no ofra ono ankasa o formless a wo kire ni nyina no omo ka ho asem na aboa ama omo afom nsa ase nso ediso de ye kan so yo be man ko gina sere so se wo gina sere so ko kanwan ni ade debi o yo be ma at least o de fa ko gina fero ni me ho ne bebia so gina ho memmene ne wo ho o wi be ma ne be ma ai uwi a utumi efa opuma no boko na o dia ko gina Red Sea na chi gina Red Sea na chi ande wa onim de obey o maso a na o ye de osma wona adwuma ma mix me de na wie atadwe no so otwan me wa hanom se o mpa atadwe utumi su kwadu o mpa mienu ni nyina so a kubensu ho ai obi wo ha no de o so onchiri hwe nyame ate bibia ho ama no otumi ka mienu miensa bom eno so problem bia ne ho honestly oni atinka o de try formula we onso a wugidie ne fon eso anemu ha enko fantatie bia do tie bia ye ho ma well being ni nya dwuma ma na nwumre ye nhwa ade be fa hin ne menye doctor tie kan say wa obe ma no e bia yade bi ntine fon wo ka se wugidie obi nti ase ne tie kan no kore no say bia wa obe ma cold no amanfo ate ase u breaking za eye well-being ni hu adwuma chere baby e be fa e benye drugstore bi e be on bodrem okwa o so pe Hepa Plus e miensa o pe bi
Say any to pay you, say any so, bet me any be anum. Okay. My numbers is 0542. Mammy, I'm a mobile numbers, me bobamo. Me pacho nyabo trefa pay. And now for phone. Dr. Eben. Hepa plus Pavi and Plasmos. The numbers ya we use with ye. Tie. A 0542 77 8572. I repeat it again. 0542 77 8572 and a 059 13 67 898. I repeat it again. 059 13 67 898. Nami wa manonie, doctor. Wa manonia. 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907. More powerful. Medasi. Yedase. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Baby ani afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me protein-fo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban.
mami ma hye me pao na me papa nso uso ni ma odi wi and omo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de omo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka beyensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa omo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama wo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio nipadua ne kanea ene yeni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4 yekoya yaba 102.9 OTEC ena utie no. Na sani ya watie no by Grace Medical Center. OTEC FM ene wani akambum. Se ye ya me ne wo kasa yi. Nyankopon ya adomo a bosomi ye wo mu yi ne da etosu dunum edunan 14th. Sa da no ye fiada na chese ne benen akini wuko ya wo fie efiada edi animu yi aka 3 days efiada edi animu yi ye de apomuden pa ne ododwumadie no ye de ba good health love on Val's Day. Good health and love on Val's Day. Valentine's Day. Na sada way eno teke fematna si adwene ho. Ehunu se sabe ye bedi do. Ye ni adofo benante ye be kire ye ndo. Nenso ade ba ku bi hu hia sa ade no ni apomden. Enipa oni apomden ya o. Ade agana fo ye mpene ye pa ye twokop. Si ye kwa akọ cheke ye ho. Na ye hu se ye pressure nam sei
ye nipadua no emuduro na kosi sei ye ne ankase ye sugar level kra no enenam sei ye nkogye nimdie apomuden ho nkyerɛkyerɛ emfa yare ho ekwan a ye fa so num ye nduro nom ne de keka ka ho no ye nkogye ne nyina ho apomuden ye mpesa de no saa da no ye saa ne yoma we am free ye nyo hwe ye nyo hwe on Val's Day 14th anopa nonso pepepe ni ahyase kaisa ahya den so se dwumadie na se no Oteke FM ye de studio no be free dan mu e de aba abonten enti ye listeners ye fans nyina mu nyina mo beba ha mo behu se dwumadie no wo outside ye ne mo na edi dwuma no mo na mo kire madwen fans mo e ba ne ho wati ase da no ebe ye great ye great no na ye sign check uni pedua no emu di amaw hwe o labs bi na ye se koya o honso saada no ya tete so di amaw bi te se o koye prostate test, liver function test, kidney test and a high vaginal swab what ya say mo amo bre wo candidates no de pu aho no mo nyina no se nka mo koya normal ya anye we beje 150 saada no enamu yade ne ye be ya ye beje 100 pe ya 50 free so swab yi 150 ye ju 80 ni ya ma simple hepatitis B and C koye ho test ya anye we anye be 80 ye beje 30 saada no what ya say ena ye obi te say syphilis ni gonorrhea ni HIV ya anye we anye bia be 60 saada no 40 what ya say ye de amaw enti fato o schedules so na nyankopon ya adomo a on 14th February bosumi ye wo mu ide to so dunan efiada ye nyina ye nhia e wo teke fimfia ya ahaya na ebedi dwuma no o tek what the biggest compound ahaya na ebedi dwuma no wate na sa dwuma die Pella mineral water the Marvels event Petrus Cake Paradise Lipiquin and Lipitone Best Brain Publications Ijima Travel and Consult Olus Kitchen Artisan Consultancy Services and a Perfect Series Basic Schools Assessment Competition Omo de Perfect Series books abado say nyuma kuyi ene tayechi fa hujimbio na apobden hwehwe mu de eye ya ne Dr. Hepa Plus ene koka saaye no enche ye kra na anuanom ninro na papa no abeka ho asem no adofo eja tuatuato Hepa Plus Pavi Plus boso no anuanom gi nipa nkwa edi nipa free oseye mu aba papa mu ena wie hwan na etie me wo edien na abeto wo nipadua ni mu a eneoma nkoyie obi ohono mu a stroke yade de nato fom obi die asikyire yade obi aye kese aboroso srade tamo adore no obi die mojaboroso malaria typhoid enipadua mu yaw obi ni atenkam pam obi aye mrempam infections ha obi sabe wo peba onso unzabuo mu nye wate ase te se de papa ne kan ye no se odwene wapomuden ho kanea de aka nyina ye bonus na duro ben na ebo a wo sa kwan ne so eye Hepa Plus Pavi Plus boss Hepa Plus Pavi Pavi Plus boss Hepa Plus Pavi Plus boss baby eton no bia no kwa abenya bi enuro ni ye o eye na wunya bia ebeboa o number no se ne papa ne boy ne mamintim mfama wo eye 0542 778572 ena 059 136789 Awiai abapamo your biggest online shop onuamieni dwa eto de bia enye se o ya ne se ukrukra meba krum adaya meba bididwa anhwe ya se squad aye wado obi a metwe sika mfiri ho o de atena ofie na didwa se de digitalization adarumenti wotu ofie download you apps bia wo pa betumi adi enye app bia nso keke ne download you omuntie se de Ghana ha ba bia ye didwa nkasa app wa ye disudwa eya abapamo eye online shop aha ne ton quality products ye ton very affordable products ade a obe odane no ane de bro abapamo the biggest online shop in Ghana ene hwan na etie me fa phone no ko Google Play Store ana ko App Store na ko download the app yi abapamo
sɛ wo download wie a onuawuram adeɛ bia wohia. Yes, I mean it. Adeɛ bia wohia yɛtɔn bi wɔ ha. Obe click ya oda watriaka na baby a wo bia ne de wade abrɛw. Yɛ wɔ akwanya kora sɛ bia mehia tabletop fridge double decker me pe TV inch say brandy say me pe condition me pe tape me pe woofer me pe sound player we ade bia me patade enuoma yɛde nua yɛ mpa nkonwa de hia na me ka ho asɛm de kyerɛ wuye o ye wɔ akwanya obetumi atua ne nkakra kreson ya ne de wade abrɛw. Abapa portable washing machine hwɛ sɛ yɛ 390 na Ghana se de pɛ wote wɔ twɛ de fa ho dɔm yɛ why uni phone na de be download the app ne the number ni eje fra yɛ 059 338 6133 and 059 339 1848. We are a traditional Dr. Dawood. Yeah. Papa no ne that Dawood Herbal Hospital no. Say dear enam awo ya oma amanfo wunti. Ubedru ho na dance amanfo die eye apa ho kyerɛ sɛ wo de awo ho asɛm ne ba ya onua ebepa ho ama wo mese wo menses da wo be mese bra wo ne Dr. Dawood ahia papa ne waduru emema wono mo aye mrempam da fom bem obi ho a ne be ma no wonfa nya wi o Johnson wo Johnson fam keke wo bre nya ne buta yiti trip anso no wo bre wo sa ni no oba Dr. Dawood nkyɛn a obe pagya no ama wo enti sɛ oba apagya eno anu obi eka bra na papa ne mo wo wate mo asikyire yade ha mo stroke yade tete mo emogya broso enam yade ha nipa sese ye ka sei anu ahio ni o bre o wote ho twɛn de yi obi wo ho no mo asɛbesɛbe fabrodo tete no sisi yade ni nipadua no all say ha no wanya prostate mu haw enti sɛbe odwonsofa robam anase sɛbe yaka kyerɛ nsa ye kese o de wo ba Dr. Dawood ho papa no bemu aduru wate papa ne waduru wate o waduru breje so krapa edane enkane na Metro FM ni wom no saa da ni mu na Dr. Dawood odini dwuma papa ne number 0244 886437 afi 0201 681 717 o fresa number we ya Dr. Dawood no ankasa bejo so na de wonte ase no wakyirikyiri mu nso de amaw na wie ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofu line alignment one multi home no edi animhwe kofa buy former future life smart food ahode nuro ene aduanimu ne pa ahye future life smart food nimu matonchom no enya asem ketoa obi wo hwa na no asem nie me yade we die no a ne bekumie ebekun so ampa unim se de wodwene no eno na bam yeah I'm telling you yes ti yesu dwene bone ma wo wate yesu dwene bone yesu fo ano ka asem bone e ma ho ka asem pa especially wasori ya no pa obi ankasa wo ho no ya fo ano ka asem pa ma ho wo sorry free won paso foforo a wo de wo nan si fom na wo da wo trade ampo nyankopon ase no wo wi a kansempa ma wo kora ansa no amanipa akasa ho nipa nim saa de enti ode na no kansemone saa wo ka yei ewuo ni nso a na wo namuo no onuamengu tie pause wo eye yade enti na wuwu a saa yade no ne yakofa aduane eye aduru e de abase bra baji bikodi na ohonto Future Life Smart Foods. Yawa 23 vitamins and minerals. Yawa amino acids 19, omega 3, inulin, selenium, energy, protein, fiber. Ni nyina shebuma tonchom. Enti se winya bidia wo yade no ebeko. So for line alignment Kumasia yene multi home die nimhwe. Your number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090. Na Volta Real Limited. Yetunsio. Yeah. Wa wutie mi yetunsio. Aha. Nyam kwanchan fo ne mu onu mutunsio. Wa hwe ya obenya asem. Ma wonu mu anim tu. Di onim to no, ono ne yadini gina kono. Enti di onim tu any Volta Real Limited. Obetu. No otunso a ubehu se ebeba. Yeah. Asase ne ho beba.
yese nsuo no ebe flow ye ne ewura asase ni mu dwa asase no paya buom wura se ye kotwe nsuo de ma no de na wo twen o go fa nkwa nchen for kwai ko ye ba be ka kire osa kosi bu oso fasika ni bi be ka ho ko wo be nya na nsuo no be ba nso be twen frema e be twen nsufi wunya nsupa nom da ko me ka volta drill for ho asem na de a kire wo so nua wutie mi e ba bo ho tuo ho de a kumasi hai be hwe edi ekura wo nom ahodo da ban wo nom wo ukosunwa tachi ma ne do man so wo wo ho frɛ wo nom no mo metu nsuo mfama wo wate na wo mreda ufie ho wadwumam ho ukrom ho uye nsuo adwuma frɛ ye no mo ntu dia no odem fama wo se be ya obenya customers mi akra nche me ye nsuo adwuma eja kwa me ma hu se nsuo ye nkwa tie nche mema voter drive for abitu nsuo ama me nsuo dey be one of the best in Asante region me frɛ no Krobea nsuo emu obi amfa sa din we yo wow be fa no register dada nti ko fa watomra Krobea nsuo nsuo adwudwa koma she oya alale kura ron no ma koma be fo nsuo no mema voter drive for o me betu so me tu a o mu say hayi nsuo ha o me dike test say hayi tu a yenya en tu no ha correct good nsuo papa enti monyi voter drive for number no eye 0244 29 9520 se utu nsuo ni bi na opese yemwa wo yemwa wo ne yenkyira wo kwampa no open rig machine machine e di tu nsuo no opese onya bia fa ho be bata yen ye be ma obi nso wate 0244 29 9520 and 026643 2210 a volta drill for number Mr. Mo Eja Peter Herbal Center ewo Asante mu na oba feyase a Lake Road feyase Pentecost Junction hona Eja Peter Herbal papa de wo Eja Peter awie memo ha papa ne kase wo ye oba wo pa wo wunya bi oba ono de ahahan bi e no de be ye test o de beto afu ne so so obenya awoni bi wo wiase a Eja Peter be ka kire wo se wunya bi nso a obeka kire wo se wura ense usika be ma ense usika obe wo ngoda na mom se ye haw bi na ba o se wo de fa ayefunu no fa gya no ko obeye mu adwuma obenyim o obenyam Eja Peter Herbal se wo ye be ma wo nso ntumi nyim ba no eye bibi na ba wonim se bibi ankoka papa enyi grede ada na wote hoi bra na de akoka papa ma papa eye dede no wonhwe nyimfiri ho papa kwa opulia ebe puli what you say pool you go pool for you pool so what you say award ya papa ntete na wo mpo no wote ne tei na wa wosi stroke yade hawo esikyire yade bi ana pressure bi wunti mu twetwe wo enamu yade bi tete wo ana asisi yade bi ni nyina no ma na moto nabra Eja Peter Herbal o de semina bi nso aba eye honamu ani adwuma unya bi na odi dware eboa wo Eja Peter Herbal soup obo take femfia ha front desk ho ubenya bi why free number we say ya na Eja Peter nye so ne won kasa eye 0543 369993 0543 369993 afei Amina tu nsemisana na mebusa wo no papai abasunkwa abehu se wo hye nightwear tomado wasene nightwear ni mu da ho e na wo pra eja mansa dem mpacho nightwear kura minibi ena me pesen kala le betima yimanu a mumbusa se tama na mene nete no na me botoma na unyi masabna no ose mpacho oba sunkwa eba beto so se opra kwadwo mensa edem o hye nightwear o botoma o nhye dross emu nso da ho e na kwadwo mensa tie ni mu ho na wo hye dem opra wa mo wa mane na ode akwala eba uya ado sei enye no kore da ena toma kora no ntina me se ka mumbuzan ze mene ne tene kora me mbotoma se bi akotena kwadwo mensa fie na abotoma dabi ena nightwear me nibi me nto bi mpoda na wo da wo ye dey wo da se me da me shema tade
me wo zalabi atade wo ha ya me hye asen kremofu atade ni bi Kwadwo men san so ayi alare wo so ko hu de me ko hu no na o se ayi na dwai o de kan 19 na 19 na no toma bonase no wo kwadwo men san dem ho o no opra one ne tena wa botomada ya etura bi ho bo tura bi no mo o mpeso be kan wan kan ko no to sa no wan kan ko no to mum na won kan kore mum mutane je jama to toma broda ala hu se akura ho alare atotoma broda mpacho ototoma ba mambo efise mempe amina da me to wan kan kro o botoma wo kwadwo men sa fie mpacho dabi kwadwo men sa ya ompana mpacho dabi papa ne nya ompana mpacho dabi nyankopon wanim na wo kasa mpacho ane kwadwo men sa fa ne ho nkan wo da mpacho ane onfa ne ho nkan wo da mpacho no kra pa na me ka no wo hu sa alare ato emema dura abre kwadwo men sa da me de me yinne amoka meti minim da ena alala hu se me pa adwuma nti akura ho amakwakotena no kwan ye obefa so a me firi ha kura ho nti na oso me de me ba so enipa wono nso nyanim guase enipa wono nso ama wasase no na wo de wo ho ama no mpacho me fa me ho ma nipa no enti akura na se wo mpana ne hwan minim pena wa akura ho alare aba akura na se da waba wo ho e wa akura mpacho ono ba hia na wo mpacho enti na chese ne oni alare nyae kama no oba me fa se ba ya afini ni die ba won kasa ye mu no so sesa wo neoma e na wo kọ ye na wo hye akura na se enso no oda so ba akura na se no be hia na kama na menya sesa me niema ne die se etoda me na me ne te no me ko etoda me ko di week wo ho nti ansa na me ne be jai no me fan se ye di buru me fan se afimu ani oni ni jai ye nso se no oda so ba akura na se no be hia enti sa no oni wa jai na oni unyae na sa tam ne me nko me papa mo nko kan jiro mu se alale de se kan tata me ntimi ne ntena biem ntimi ko bo me papa mama ne se me ntimi ne ntena biem amina okwa akura na se no na alare oni na jai ada na oni ni nyae tama me kwa akura na se na me ne nyanjaye na ni nyanja ansa na akire o twetwe sekan ba me so no na mka se me ntimi ne ntena biem nti afiri ho de oba ho a me ma me ho kwan biem enti akura ne nya alare ba mpa chawane sunsumu kununu ono beda ye no ene amudin ana enidin eye hwan ba akura no hwan ba no sanya alare dia eye hwan ba a bad measure when it is coming and oba Facebook ne so alare why you ready say obekwa akoye DNA ahwesa akola ne ye oba na senya oba okay for now na minisika say but mon check ka we na mano no ntwia no mfa ne ba me sam tetia no omfa ne ba ne momoka wabode ontwia ma no omfa ne ba nko okay unim ene awie anopata mamba biduru adwuma mu ano akwala no dimirika kwa alare ho no da alare nan so a oni ni di nkomo ye ba studio hey na akwala no te maame ne nan so wa akonwa yi so ene ye ka se nkomfa ne nkoma maame no ne bai wani mu ho oso obi su na emum sa alare gi akwala na onsu adi ntine ma utrimoy tensa adai ibinum what is wrong with you dia ne ha mumu bi unyinsa no hwan egugu so onyem no hwan egugu so amna mbuso asem onyem no hwan egugu so akosi alare se na unim se nyinsa ne nya alare dia te se dia wo kasa wo katra alare na ada na ene wan fresa nipa na na se wan kopesa nipa no enso wan fa ankoto nanim wo de koto obi foforo anim nyinsa no bo alare ho amane ye ohia sombo adenti na mabi motesa obi nyinsa obi na gugu so somebody pregnancy somebody engugu so cry over there my somebody water it somebody pregnancy somebody water it obi nyinsa obi na gugu so sa wo de wo kan ye no kore sa wo nim wo trimpefe mu se
nyense ne nya alare dia alare ne gugu so ada na ne wan ko penipa na mfa nto nim oduebo atiefo asemi sane ma ekono mo anso mu folo enti mo am nso mbehu sane mo de befa eja kwa me ana ama osima nan we nya semisa yewuram ma me nchi atiefo nyina na chia papa no yes ma me nchi eda kodwa sare kodwa sare o wa makom traffic light no autompo bo ho sure yes won fa Asem Beba Dabi ni agro otompanyimfo ana ankora ade panyin nkora nyina eda meba ho why meba ho ya susu me nan me so ndia me na so o ka che jatawa me say oh ka media me na so wa ko wa na ko susu me na so me she 40 mu 40 say eko 42 obo 44 me she 42 43 mema ya nan so no tiase onti ase o pesa o check obi a ya check ne nine na check ni kokoromoti no na check ni kokoromoti bo say yes ya tie ho ase o ja la ya sere mo sha la re nine ma me ebi akojo mensa nine so sne alare na unim me asemi matrasia edina mi follower hwe Amina wosi wanyem ubi ene wabada na menim se Amina oye second married dia I don't know e ma bit me di ade bi a abro bi a odwene ho awonte ase se me ne watwempena bosome na chiri won hume oni midi afi e chiri so a sunsun bi so bebutu so ene wasada awie akwalare ho arare ne wakoso akoye bibi kakra nam kan bisa Amina se tam na boy ni jan ho koe no edi how many days do ko arare time na amodi anidi minim ni kuro minim ni de oye onim abusuakwa ofiri mu no ene ni jaye no edi how many days how many months how many years na ohun arare ngo unka say mo say bosome 9 wo de ga ni so jaye bosome ba ko pe na ko hospital mo free wo mo say bosome 9 asen we mi hu ni ti mi hu ni kon say alare ni hu na ni hu ye da hi ena on pese o de akora no be ma na o ma tiefo nyanti dia akora ni alare ye o hai wodi alare ko ba bia obi ni ho be ka say akora na nya alare ba obi ni ho say e to de bia o e ma bi ti mo otin e ma bi say nka be ma ni ma ko ho ma nka mbete won say de bia asema me kan say nana be ma ni obanya asema o e hardly say be tie be ma na asem be ma humobro ni ho ma be ma e wi ase humobro ho ma ne nkwada asa wi ko say be de mo kora san be ka ho ye de ye nka ho bi o de to de bia de mema bi fam no so fidemu e be hima bonti say pi won hwe ya ubi se na asema wodi nti na be nanti because he alare ti we minim se ka alare ma ko ho ma nka oba ye nka obeka ni kesa mu no kan say e to de bia ka ho ma no me kora me bobi afi de o kasa kwa ni mu o say alale ko tinya na o nya 2 cedi bia o say ma nya 2 cedi mi fa to mo ne fa mra me dwene ho a me ntia se we no ma bi fon tu e fon sia de e me ma bi fon tu e mfo enya fie bia na ekomo e na ahomo brodo me pa wacho ware me pa wacho hu me mobo sa de ne de enya bi we be ma enya bi da atwam twam ka bia no atwam kwa oh mesraw wo de famesa de bia ni ho na ehoju o famesa de bia ni ho ye da hwe de Amina cheche alale enya alale ba se me pese me hu se sunsum na obenye mere no sa sunsum na benye Amina na me de me ko hia no se sunsum na obebi tu mere so a yenya Yesu no Amina so obenya ne de ne oba nje be friend se Mariam ana se Mata mo oba de me da se ye fro oba Yesu wa na hwe de akora ni alale ye osiri ha wonum to se de ni akora no obia akora no besu okwa alale ho de onsu e kire wo sen se de akora no alale a onsu ba me de kwa megina obesu adentia ma biti mo odinsa Samson na hwe se gina no efiri ma o ohini bi oba bu mu o tuni ba be ma fo se kodo uti we se ofese wo nyini cha be ma suro nyame usuro nyame wia suro oba wo suro oba unjo na me tia he nana oba o ni hu che bia oba o tuni o kasa okay and their body ashas nana wo se body ashas be ma hu oba o kura do ojan ba oba nya kokojo gina ho me se o ma o mu kokojo che bia o wiase be ma hia no a
ɔde pass asem tu ndem enne yayi sɛ bɛma no tedi kofi a onim sɛ bɛma yi sɛ bi ne bɛma yɛ bɔtɔ sɛ yɛ twu sɛ yɛ den obedi la tedi nako esum anadwo 1 ɔba betu afi santase afa mu saa bɛsa basem ase ha sande yɛ ɔdɔ ɔdɔ bɛ no akokoduro nyado ɔwɔ akokoduro kyɛ obia nti ɔba betu yɛ ade bi a odwene ho a wonti ase da hɛ ko bi sɛ Samson deɛ ɔba de yɛ no wa ho de wɔn na wadada no na odi su saa isu nketenkete bi no na wadada na afi bɛma hu yɛ no na yɛ twɛ yɛ tutu nani ɛmɛma afɔ ntua ho fo na yɛ nsu wo ne ɔbɛ adili a hwɛ wo ne ɔbɛ adili nana ma onu ba ko tete hɔ ɛnyɛ saa adeɛ bi bɛba afi deɛ yɛ deɛ bɛkɛtɛ wani na wo hu kwan mu biem medase menso medase agya nyɛ saa ɛbrɛ bi bɛba kyerɛ yɛ de adeɛ ne kata wani alare na minabo fa mina toso fa alare toso fo mo to fafa na ye hwese se gay we ene boy we papa yi ne ma me gina ho a wan ne bitumi abo hwan alare na minabo pacha de tena min person me to man san che mi ayo oba me to man san che obetime chimatum na wo twe sekan wa mi na so oboa enye no kure oboa oboa na ye de sekan na sekan no akoye te se me fa no se asa yi we bi wo na wo chim ni se ya na wa twe alare na wo twe sa sekan ne wa mi na so o twantoro na wo ka kire me se emi na ka kire o se so obeti ase apɛ wa kire wo jansa enti wo ne ne te no na wo nom nsa wo so ase no abo we me so wan kan kure de me kan na ya awom de me kan na wom na wo de ya nya odie ni me nya ono ni die ni boss na kuro ha ma me mbet me getum na kuro ni mo a me ngetum amina na wo bo alare cho me mbo alale o so tumi bo no mani su nyina mpacho me mbo alale da mbo alale da akura na se wona out no kwadwo mensa yɛ ompena mpacho Dabi akura na se fo tie wo mu tie pa kwadwo mensa na nso tie wo kwadwo mensa ne ho account da mpacho Dabi unim sɛ kwadwo mensa yɛ alare de yi me de minim sɛ wo se ne papa no na wo bisa an sɛ de papa no wɔ kwan bɛn so no wo se no ne maame na nete no ne maame nete sɛ wo mo twempena ɛno de mentimi enti sɛ unim sɛ kwadwo mensa eni alare maame dai na alare maame ba eni alare ne wada na kwadwo mensa nso ne woda eyemusuo me na me ka kyerɛw eyemusuo ya one men dai se ono na idea enyemusuo na emom so one wada eyemusuo egu so ebegu wachi nyina nso so enti yempese ebia wo ba bi se nya alare akole ya o se enya alare ba nyi ono nkwa ne oba so wo ma bi wo ho omo ye sei omo ye 5 oni mema sei na wo yi 2 emema 2 ene wo 5 no tisi a wa wo 6 Dabi nkula ni nyina ye 5 nkula ni nyina ye 5 enti wo ne first one ne wo sei ena ne hwan abewo ba ko yi amede ne ba ha hwan na adne ba ha Oh, say I ask a trickish question, but don't say a bitiwa. Me say, Papa come jab in a wound tem. Na na me ma men son kwana na ebre. Sen kabi nya obi pa ma nipa no de me call law school. Kamin feli case da. Ana Kenya say he nya lawyer. Onu won see law school dem kra da. Enso won lusu case da. Yarne kwa to no defending the Hosan wini. Dia me kan what ya say? Na wo bo alare. Atiefo amina nie alare nie. Ye kase obi mu obi a. Una hu sa alare do. Alare no do. No do. Die ntina na alare do. Die na no ye ma hu sa alare do. Enu nso unim ami hu mobo why hu mobo
sisters mackerel ede ɛyɛ sisters foods ɛna de aba sisters foods ya na de sisters spices ɛnso abɛdwa so sese yɛ hwan na etie me na wɔyɛ aduane na wɔhia spices na wɔkɔtɔ de enye meka sisters spices ho akyerɛ makyerɛ sɛ no na ya ni sɛ nti ni menyina so ne sɛ ɛno no ɛyɛ 100% natural ɛnkeka wa bi anim nti sɛ wudi a ɛyɛ ma wankasa they say the no an yeto you will good flavor, fish flavor, chicken flavor, stew and beef flavor. The open choose from the varieties. Yeah. Oko baby a ton spices bia now kasa open sister spices e dia kwayo aduane a ɛno na ye natural. What you say? Ubenya bi. Onzo ni bi ton a oba adum pampa so pizza Roman hell. So amene bantima dwom a ubenya bi. O nkran a ukosie bi ni okanhia ebi wo ho. Your number for further inquiries in the Jeffrey 0243 53 5025 and 0279 140340. Me pamochao a 5-bedroom townhouse is out for sale. Meton adankuranum any womb. Ho kakraka bako master bedroom kakraka and also kahon. Me say wo to ajapade a check the location. We enkrani kuma se kwantempo yi so St. Louis Senior High School no echire ena sa fie yi ajapade yi a meken ewo. Onua ekwanwa from ufri kwan kese ne ho ekọ sa fie ho. Ti unya sa ajapade yi a eyo ubetumi di aye nyoma bebre compound kese kura da animu ya ye stores mienu wa animu ya to fence wa afa ho nyina ya sense number akọ enu nso ya flow inside the form ni nyina pavement blocks so hyehyehye ho edan no ya penti gate da no ya tunsuo wo eye complete house a kyese ye kama makọ no ebo ne nso da form usika na wanya no fa pe baby paye je number frɛ so when you ho so better 0241 19 8922 0241 19 8922 and 0548 18 1000 ofra no bekasa 3p garlic mixture dro Piwak natural health for and a ton say dro we 3p o pressure was raw 3p or high cholesterol we immune system ayemra na wota ho no kope 3p unya duro we bi no mo a emamugya abo atumi die frusane yi eyi fi no eye clearing agent eyi fi no free nipadua no manipadua no e detoxify no what you say emal power for your daily activities into unam ho trade ye ko ba bi oto aduro bi anaka so pe 3p unya bi no mo ebeboa your number is 0248 92 8824 and 0201 00 0021 Eradi Fie Heba Center Dr. Mankwa Kronon Bosie Red Park ehona papa ne wo adofo papa nse bibia ye natural natural odi aduro be kan ba bi atokro da wo ni paduan mu bia no aduro be wura aduro be wura I'm telling you enti sa wo yade eye tire hu problem na wo enemu yade bi no akote moja broso a na etwere yade sebe ulcer na stroke na de wato fom enemu mrehwo ana wonsebuo no nye intirimu atwetwe aduro bewura ba bi atokuru da bia awurade fie Heba Center papa ne waduro je number na frɛ no 0241 09 3915 and 0549 20 66 33 how are you unza gamba catch yourself for 1 minute or there for 1.5 come for cry no be kon me the half for kan ho for half ni your bonus na me phone lines into mati from rembi and for Alare versus Amina me ba bia homa na tum ama mo atiefo mo nso ma ba mu bi obo yo akra anse asɛm a ye kan adesua wo papa bebre na yenhye eniema bi nso me bisa me ho sɛ ɛdeɛ pɛ pa ene besie sɛ akwada sɛbe sɛsi a amuna enya din bi mpo mo
se papa so mesini papa ne ho ahwan na wone alare atena ya obi anim sa akwara ne alare ya zenka akire ayira o ya nka yede na to na asini bi kura ya ba school fees sem kura no a obetu obeboa ama akwada na di yie alare si da bi akwada no enye fense amuna si akwada ne nya alare ba sa moa we ni nyina ompe obi akọ comment se ofri sunkwa asem ne wo ho na nso yentumi nka de na wo ho na untumi nka me nua ka kan de wo ho a untumi nka ka obo to aso enti osa omoa we nyina ompe se akwada no enye alaleba asem we asem a ano ohye there is a secret esuma bi wo ho ya amina enenim se amina ntimi modi bia de yenim kwa ye de kwose obi obehwe no na we de yenya nipa bi kura monidin na yenya obi di ama no na afa de yesi da bi ye mfa ma na ne akwada ne ni papa kura bibi wo ho a yesu masem a amina nko ananim na amina hwe ne yie sai no so ye nim bu ase ma wono amina no sebe esiremfo ma ya obi a ede omtwa mpoa se omo de basa ye ana ma masam de omo nka ho ba amuna approve se enye omo nyina na ye bia ebi se ne o kan nipa wo ni si aye no bi kura adakro pe no wone ne kwadae wonim no ba bia senso ko ginam ena obi kwa we no senso ayi dia cause woni nipa nante na awotwe kura wonim ne din ansa na obese o pe kura ne fra o sei wo so bisa no wo si edin na edin ti won kai kura we kire se asuma sem bi wom na egu alale no efense amina animu asifri se esiremfo ma ente saa ba ya mina ma yahun se saa na ono de ote efise woni we hia aye no ani bosome kura na osan ne ayi alale be hia aye oni alale be hia na che se bibi ewom na amina fanse ni tirimu se ontumi nkan kire ye se akwada ne nye alale ba na won kan kire ne se akwada ne hwe no enye alale kada eno de ye ntwema ne ne me ntwema ne ne me ntwema ne china ade sa yusu ye ne kwa na me kwa ase ye dia ene na no ano ene ye mpene se obo akonhoma ma ni di bie wo ni me enu di anke eni asem bia ontimi mehwe obi ba bosome emfie miensa na ne wo beka che ne se ene sunsum kro no se sunsum ru ano a onko agye hu sika ne mfamra se sai ni pa no so wo hu no a ene kwan bia obefa so a akwada ne ho ka alali abone de obetua amane de obetua enu kwa de ye mpene de obeka bia ni wa ye bepene se ena wato aduane ama no ena misika no ho eyemu mienu akwada ne ho ka ne de ye besese ya ma watua medase mabie me phone lines na tomatie fo mo nso mo meka bi numbers ni ye 0505 224944 ena 0505 225578 Ofrefo a wudi kan udi de say na akase free hen. Krobea be this case such. Okay, ke ma mintie we. Over. Man somebody na say, in fact, e do be a mema ko papa o. Se wuti ma mi someone o ke ka. Kete ye tie me hu sensi so. And the last words are mo kan se sia na mania ji papa mama papa ne kan ya ne kanta. Because when me am pointe se di pass me sina me ba no then they were kill na kuma se papa no no won papa ne ma no they be won papa ne ma ne dia ene ka bia wa bo ya protect di mo nye papa ne sika ma no na ma me no mu se next time mo nye sa bi okay mens me da se ofrefo a wugina howdy de say na akase free he hello me ba to ni sa su tin kana bi ni bi me ta ka kora ma mintie osunkwa Oso free sunkwa o yo udi de sa na akasa free he kwaso mi ni afusian kasa free ko yo akropo akwasu amamintie wonso alale ye ni na wetu asema alale kana no oba no anka no kre akwa no so na ni kra usu so ya alale ba me ye ma hospital okay oba no ni
Na muhu sɛ alare na de gɛ ne ba hospital deɛ. Na muhu sɛ alare na de gɛ ne ba hospital. Because of buying Nanka and allowing Kamuya about the Basa. Allowing is very good, but a good measure of buying peso come for allowing. No peso Kamu Yawa Alalia Buana, no peso buying a Kamu you but I Obani, ordinary Obani at the Sna a day on your lally. Not Lally and yet I do not for your double, no limited time gathering. And they couldn't pay for me. And some were parallel and can't me now. Okay. Ya te maame nurse ya da won so ase. Hello, wa wugina how din de say na kase free he. Kwabna ma minti o. Amen o e se o wan fo fo nsi o trofo pa ana blog no to try mu ja no. O to Twitter o to se me say o try je say blog to se no try. Okay, Mate, medase. Hello, we need to say answer kase free he. Ye shasa makato. Oh, kuse. Hello, your frau say na kase free he. Oh, yo. I'm going for my trusty with the same kaka. I'm not saying Umusa alari efise oso hia no no wonyem e no ka so ope anu abo ho ka ma hia anema yi aklara yi edi se hia o sinya ka nyene ba no na kana obo no ho no oba ni dey. Okay, kana obo no oba ni dey. Mate yada se eni adwenkyere. Hello, me pa cho we need to say na answer kase free he. Nana maminti o. Mensome da se. Hello, we need to say na kase free he. Ujina so we need to say na kase free he. Hello. Your friend was saying I can say free he. Daniel. Okay, Danny Maminti o adventure. Ola ni munye. Hello, your friend saying I can say free he. Hello. Honson. Your friend saying I can say free he. Okay, mama maminti o. Chon ho free radio ne ho kakra. Why? Chon ho free radio ne ho. When with a papa near papa penny, it's in a way and sano. A bunny a bear man, dear. It's our woman, dear man. Okay, yada se mame anyway adventure. Hello, me pacho din de say na ka se free he. Nana Krobea Lincoln in was area. Ya maminti we. Man de nana omwa pa ni baro ni ze o mpena ada na adi ni ze pa na me man do aye ni na onana ubro wa adi ni se nya na dia o ba di nti no de pose akoji di esrenwa yini de mbuti ni adi ni se asa ni no kwewu dia beda bi da afi men sme da se yaw. Hello, we need to say na ka se free he. Hello, me na yin e ye wunu singa ni ka se free nkawe maminti o krache me na yin pa cho Obano. Your friend Nana Krobea. Nana Krobea. Good. This Obano. I had then a Woodika Cocase. I won't be a year and will be a fan. I didn't crack again. Who are trepa? Who can't say was saying, who are trepa? Catch them say, if you ask me, don't be so coherent. Ube Brancasa. The ticket against the walk and when I cry, we're going to push your foot. No stop man, see, come on. And on far plan man some for us because on penokra when the on far plan man won't turn the baby no more NCC no will be entering baby. Yeah, that's it. Hello, Udin de said na ka se free he. Na ya flame akoti do ashem. You don't have flame issue.